do owura ayewone enso agina so edi efutuo edi ma adwumayfo se wobra aban eye ne fam die no enkohia se adwumayfo nso beye kokwasa bia ewo so omoyo adwumaten edi boa ma aban nso hono so no kwankro wo se wo behwe na obi ti adwuma mu a se adwuma wo so oye no kokwasa sa de bia na o twabena ene ade eba sa emoa ama wo mai sikasem ne adwuma no enkonanim eno nti wo bra wo mo ebo aban sobo se wonhwe na adwumafo asetena empagya no saa brekro no a wo hwe kwan se adwumafo nso ede adwumaden ebe somo man se be ya o man so ebetumi apem akonanim ti we eye nsem a pani a ono eneda eye industrial and commercial workers union ano Ora Morgan ayewene wono so ede tu edwa na yɛda ho a wɔ adwumafoɔ wɔnom ensensɛmu ɛnɛ yɛ afofida yɛka adwumafoɔ wɔnom modern boy na yɛbɔ wɔnom aba so papapa nanso sɛbi sɛ odwumani ebere no mogya ni ɛyɛ adwuma na kapre eni ni botomu a na ayɛsɛ wasa akapoma na wandwamu no ɔkɔya na ɔbae ɛnɛ yɛka ne sɛ wɔnom a wɔhwɛ bambɔ ho nsɛm so ɛyɛ ma empem ahana anan ɛne ahanum ɛna wɔnom so esu wɔnom ɛkyɛ sɛ yɛka no security ho asɛm a na sɛ awɔkyemanfo a wɔnom yɛ adwuma ɛwɔ ɛyɛ nwomasua ahwɛ ahodoɔ ɛwɔ mamu sɛ ɛyɛ senior high school deɛ anaasɛ university deɛ nyinaa wɔnom aka bom na wɔn kyerɛ sɛ wɔn nyinaa no ɛhyɛ teachers and educational workers union no ase wɔn ɛte wɔn nsa ɛkyerɛ aban so sɛ aban anhwɛ na enumanimu ya wɔntumi ntu anamo na wɔnom sika bi a allowance bi a wɔsa aban etua edema wɔnom no wɔntua na wɔtwe baako entamu no wɔnom ɛbɛteatua na wɔma tintesukoko ɛde akyerɛ aban wɔnom ɛkyerɛ sɛ wɔma yɛ adwuma mo yɛ wɔmo yɛ ne pa eduru ɛyɛ na wɔtwe na wie ya wɔmo sa abere wɔmo gya ni ɛyɛ adwuma nka wɔsa aban ɛhwɛ ho yɛ bɛka sɛ ɛyɛ overtime ne ade nyinaa wɔnom yɛ nanso enya de aban etua saa sika no ede ma wɔnom ni nyinaa na wakanfua wɔnom ɛkyɛ sɛ du na wɔtwe na wie ya nka wohwɛ mpa a ɛnse sɛ wɔnom ɛyɛ adwuma nanso ni nyinaa mu no sɛ wɔn efiri hɔ pɛ ahwɛ yi a ne nipa bɔnfoɔ ebewurawura sukuu mu akɔ wiewia nneɛma ne ade enti wɔnom abere wɔn gya ni ayɛ sɛ adwuma ne nyinaa bɛwie na sika kakra a wɔsɛ aban ɛde pata wɔnom sɛ mayɛ adwuma ɛyɛ afofida mayɛ adwuma na wɔtwe na wie yɛ ɛde aboro so a ni nyinaa no munyiwe mfa mpata mokra no so na akɔ ebo akyi bidin enya ade asa sika no eba eno nti wo mo ba ban se enei won hwɛ den manim ya wontu anamo no enti sa empem nan ne ahanu abambofo a wonom yɛ adwuma no won betiatua na wo bra wo twetwefo ɛyɛ King James Azotiba wono nso ɛne amanebɔfo edi nkɔmɔ ɛna mo kyɛ sɛ wohwɛ adwuma wɔnom ɛyɛ no a edi mu papapa sɛ nea medical aka no kwasiada memena ɛne ade no ɛna afofida te sɛ bi a ɛnɛ sɛ yɛ afofida yi ɛnkɛsɛ sɛ ɔmo yɛ adwuma nanso de nyinaa no abɛka ɔmo adwuma ho ɛno nti wɔmo yɛ ne saa pɛ na nka wɔnom wi a ɛnka bi abosumi bia no aban ɛsɛ monye afofida ɛba mu na wɔtwe awie yɛ adwumadi a modi yɛ ɛne ade na ɛho sikanie monye momfa mpata mokra nanso nya ade a atumi aba ɛno nti wɔnom ɛka sɛ ɛyɛ ade a ɛha dwuma a wɔnom edi papapa ɛno nti wɔn bɔ aban sɛ nei wɔnhwɛ na ontu ho anamo animanim ya ɛnti saa ade a ɛne atuateɛ ɛna wɔnom ɛbɛte ɛnsɛm bɛtɔ dwa no wɔn kyɛ sɛ wɔn atwerɛ ho nkrataa nyinaa ɛde akɔ akɔtan ɛyɛ Fair Wages and Salary Commission ɛna Ghana Education Service ɛna National Labour Commission wɔn nyinaa wɔn agye ho nkrataa dan so nya de ebesi ne wɔn abɔ ho wa wɔn hwɛ kwan so mbɛte bibie ɛde afiri mpanimfoɔ ɛhɔ nom ɛho nsɛm ɛna wɔn hwɛ kwan sɛ animanim ya no anamotuo bi betumi aba na wabɔ amanneɛ sɛ asɔɛ hwɛ wɔn asi kasɛm so ɛna Fair Wages and Salary Commission afei kura na wɔn hwɛ kwan sɛ wɔn betumi aka nsɛm a abambɔfoɔ yi ɛkɛn wɔn betumi aka ho bibie ama wɔn nso akoma atumi atɔ wɔn yam ɛnte saa deɛ a na wɔtwe baako ɛntɛm no wɔnom ɛbɛkeka wɔnom ho na wɔmate atua ɛwɔ dwumadi a ɛkwan aban ɛde wɔnom ɛfa so yi yɛmfiri adwumayɛfoɔ dan na yɛnkɔ nsɛm foforɔ mu yɛkɔ mampanin John Dramani Mahama na kakyɛ ɛno ada watumi akɔ akɔpie mu ɛwɔ Akosombo na ɛhɔnom ɛna yɛn nyinaa bɛkae a na wɔtwetwe mu
ewie ye mu na ebetodwa se eja ato amamfidie no bi atumi ahye enam so mankanea ne nyina yenimsem data na ebo bonani a ekoba anie na mampani ekoduru ho no yade a wabɔ adwumafo a wɔn yɛ adwuma ɛwɔ Volta River Authority ɛyɛ VRA ɛna Gritco adwumafo wabɔ wɔn aba so paa sɛ adwuma no deɛ wɔn ma yade sanse na wɔtwe ebetwa mu a na nkanea yi sɛ yɛdum no kap ekoba ya nie eba ne saa na abɛha timamufoɔ ama wɔn adwuma wɔn di no entumi enkoyie ɛno nti na akohia sɛ VRA ɛne Gritco wɔn gye ɔna so tenten na wɔn ɛbɔ adwuma ɛma Ghanafoɔ hu sampa wɔn nso ɛhyɛ hɔ papaapa ɛno ɛna mampani ɛkyɛ sɛ ɛyɛ wɔn adwuma ten ɛna ama ne kanea no koraa etumi egyina na so kakra wɔsɛ ɛwɔ mu sɛ wɔn mu enwie deɛ nanso wɔhwɛ adwuma a VRA ne Gritco abɔ no a na ebehia sɛ wɔbɔ wɔn aba so wɔsɛ awerɛhosɛm esi n'ano no efiri mfie afi apem ahankron aduosia nan a akosomo dam no ɛbaeɛ no ɛnya de a wɔn mahu bibi sɛ efu wɔn mu ɔma nsusu da mampani so wɔn ma nsusu sa ɛda sɛ bibi sɛ ebetumi akɔso nanso ɛnya asia ne sa ɛno na ka wo bi na VRA ne Gritco wɔn ma gyina wɔn naso mfidie mmiɛnsa a ɛde mpanimfoɔ de aba no wɔn gyina so atintim o wɔsɛ de aka akyire mmienu ɛkora hɔ a ɛsɛ ba ɛno nso wɔn hwɛ kwan sɛ enya beduru pɛ mpanimfoɔ betumi atintim o na aboa ma nkanea no edundum no nso kora atumi ɛso ateɛ mampani John Dramani Mahama ne nsɛm ɔde tu dwa bie wɔ bra okopie mu ɛwɔ Akosomo dam hɔ ni. Sad event, the fire outbreak in your control room, and of course Ghanaians have felt the impact of what happened. You worked hard, but it's not surprising because VRA has been one of the best organized state-owned enterprises. So I'm not surprised that you have the kind of quality of human resource to be able to ameliorate what happened. And so when I heard that, our engineers say they're going to find a way of bringing it back on, I wasn't surprised because I know VRA has some of the best personnel you can ever get anywhere in the world. So I want to thank you for the sacrifice. This is an act of God. I mean, who would have expected that the control room would develop this kind of fire? But of course, I hear it's been there since 1964. So they say in adversity is opportunity, because now that this adversity has happened, it makes it gives us an opportunity to replace with it a more modern control room that will serve this Akosombo plant and let it work for more generations yet unborn. And so I told the minister I was coming here to see for myself the work you have done. He's briefed me. You have 4 of the turbines back on, and he says that you're working another miracle, and that I'll get good news soon with the remaining 2 turbines also coming back on. So I want to thank you very much for what you've done, and we encourage you to continue to work. VRA will continue to be one of the foremost state-owned enterprises, and Gritco and VRA, both of you, you are among the foremost twins of the same mother, Gritco and VRA, and we know that you continue to work, and every support government can give you will continue to give you. Ghana mampani John Dramani Mahama enwadi nsemi twidwa wo bra enu ade okopie mu ewo Akosombo dam honom a wo chese wo hwe adwuma VRA ene Gritco abono a wonom se wo se wo hwe aban nwumeku akese wo mamu a VRA ne Gritco no wonom ayese kokromoti a wo se wo mobopo anye yi wonom adwuma no eso anipa eno nso wo bo wonom abaso a wahyebo se aban fam die bi o so ye eboa mo adwuma etumi ekonkan no aban behwe no ayo no pepepe e de ama wonum na nanum oyɛ bo amane sɛ ukopiem ɛwɔ afigya ɛyɛ kwabre mansi no emu a bia yɛfrɛ hɔ mpobi arahosɛm esi esanse abrante bia ne din ɛde Kwame Owusu wonya mfinhia no aduonu ɛkɔtɔ emremu ewuyi a na ayɛ wuyi a papapa ɛhɔ nom ama ade hia wɔnom ɛwɔ mpobi na abɔ wɔn pusa na ya rehosem pa penifo tu anamo bia so nsa betumi aka mu na wukwade ne betodwa se abusua atumi atu anamo ama ye kase no wonsa aka Kwame Owusu anya mfinhia aduonu no na mu a enei
ɛyɛ arehosɛm papaapa ɛwɔ mpobi ɛne ne mpɔtam mu a wokɔpie hɔ a awerɛhoɔ nko a na ahyɛ kuroma no nyinaa ɛma wɔnom ɛtwa dwadwoɔ wɔn kyerɛ sɛ kwan yɛfa soɔ ɛma aberanteɛ Kwame Owusu yi ɛkɔtɔ amena nsuo ɛtam yi na ofiri mu no emu awura mpa wɔn adwen ho a wɔnom ɛnte aseɛ wɔnom ɛkyerɛ sɛ aberanteɛ agya abɔfra a wanya abosome 9 ɛna ne yere kumaa kyerɛ sɛ ababaa sɔɔ no koraa wɔnni mfie nkwanim bi a wohwɛ ɔno ankasa bɛrima ne mfie a ɛno nso bɛkyerɛ mfie a ɔbaa no nso adi Mary Ntwiwa ɛyɛ ɔyere a wɔkyerɛ sɛ nea asie ɛyɛ awerɛhosɛm paa ɛde ɛma no a wɔkyerɛ sɛ amansan mmɛboa no Kwame no yɛ obi a ɔpɛ brɛ n'ani ha adwuma ti adwuma no na Kwame so wɔnyɛ ɔmaame na ɛyɛ no ɔso Kwame serew nim sɛ wɔakyi ne bi w'anim ne bi nti wode meserew kɔ adwuma wei ma me ti Monday no ɛno koraa anɔpa na ɔso wɔnkɔ ɛna mene anti me Kwame ɛhyɛ Kwame sɛ wa megye akwa no ɔno na meso mekɔ me kurom ɛna ɛkyɛ yɛdwodwo no akoma na ɔkɔ ɔbra no de mehu ne sɛ menkwa me deɛ mentumi ti mehia amanfo sɛ ɔmbɛboa me na matumi ahwɛ me ba no baako ɔwɔ 4 months. Mary Ntwiwa ɛyɛ Kwame Owusu a wɔnya ne baabi kuro yi ne yere a wɔne ne teɛ ɛna awerɛhosɛm esi yi a wɔkyerɛ sɛ nea asi no ama emu ayɛ den paa de ama no a ayɛ awerɛhosɛm paa nso ɛwɔ hɔnom na ama Grace ɛyɛ ɔwofo a wɔwɔ Kwame Owusu yi wɔno nso ɛne ama ne bɔfo edi nkɔmmɔ ɛna me nana abɛɛma baako wɔbaa fie no ɔsɛ ante me maame afia asɛm aba ɛne yɛsɛ wɔka asɛm korɔ no ɔsɛ menka mopɛ saa paa yɛkasa asɛm asi a na mubu sɛ yɛkɔhye ɛna mesɛ wɔnka ne maame yɛyɛyɛ a me nana nanka ɛna me ba no kɔɔ bɔɔla nti wɔkɔɔ bɔɔla no ɛna me nana no sɛ me maame wɔ ɛnam sɛ wo maame kɔtie fi ɛna ɔsɛ emu ɔyɛ o emu ɔden na mesɛ emu ɔden a wɔnya eti me ba baako me nana abɛɛma baako ɛna ɔde sakre efiri abotaa no so ɔbaa na madwale me na ase me hyɛ adwa na ɔsɛ anti pie na mesɛ me pie nya da wɔsi pie nti na me tiri mu yɛ sɛmra wura na me hwie nsuo de gu me ti na me wura me die me ka wura ade na mkɔfa apant na me hyɛ atade na me bu duku eti me duru kwa mo no ɔmo sɛ maame sai na wo ba no watɔ nsuo ma mu wɔ se wɔ kɔ dwale sɛ yɛ no kura anya me kura me ni na me ba fie ma yɛ ne dai ama na ankɔ a ɛbɛha me ɛna wɔkɔ ɛsoso afei wɔwu yɛ no manu me ho sɛ me wɔka sɛ nnura no wɔnkɔ no amefɔ so ma no kɔɛ na menim sɛ wɔkɔwu hia mmoa sɛ mobɛko meku yɛ ama me wakɔfa abaayɛ de nato no ho so wɔne na awo ɛsɛ menya adwuma mete fie nti afuo mu a na mekɔ nti mo ame kwan sɛ mobɛboa me abusua wei ɛyɛ ɔwofo a wɔno ɛwɔ Kwame Owusu yi na kyerɛ sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm paa awerɛhosɛm esi Quarry Company pit wɔnom pit baako ɛna wɔn kyerɛ sɛ aberanteɛ ekoto mu a otumi efiri mu ɛhɔ no wɔn paapaaboɔ ɛwɔ hɔnom na ɛno akyi ɛna assembly member ɛde maa de hyia wɔn wɔ Mpobi electoral area Yakubu ɛyɛ Isifu wɔn nso ɛkyerɛ sɛ saa awerɛhosɛm deɛ ama kuroma no nyinaa agye wɔn nsɛm nanso apolisifoɔ gu so a wɔn yɛ nhwɛmu afa nsɛm kwan a ɛfa so ama aberanteɛ Kwame Owusu yi ɛto anananom ɛwɔ nseɛ do Mpobi kuro deɛ no deɛ si ɛnura ɛbɛko no deɛ nyame anim ni na ɛyɛ asɛm a ɛboro yɛ so ɛyɛ nua kuma baako a wɔne company a ɛyɛ West Quarry ɛna ɛyɛ adwuma ɛna nnura ɔkɔtɔ nsuom na ɛma ani brɛ baa kakra but nyame ɛne nananom mpaebɔ adawroma nyimre yi ɛna abraba yi promotion mu a yɛhu emu no si a me no kasa deɛ polisifoɔ atake over ɔmode emu no kɔ hospital sɛ ɔmokɔ kɔhwɛ ntotoa a ɛwɔ akyiri no sɛ yɛn expect bibi sei sɛ yɛnua no na ɔkɔpɛ bibi abɛdi ɛna kɔbaa no sei nti deɛ yɛka de ama mpobima nyinaa no sɛ nyinaa yɛnya akoma na yɛmmɔ nyame mpaeɛ sɛ bibi a ɛte sei no ma ebi nsi bio because IFS time deɛ yɛn expect sɛ bibi si bio because ɛyɛ ade a ɛnyɛ ani so anaasɛ yɛn expect koraa
Onyamfo Yakubu Isifu ena yetini nkasa me member de madehia wonom ewo Mpobi electoral area. Na yeka se no eyade a emu no wode akoto ankase Methodist Hospital. Ya a doctor for ebe papa na wadi ho adanse. Anope yenya we so nemfa no nsia kase ensini enso. NS Eba industry the NS ointment no abedwa so. Eye nipedua no akwa bia nsansa chicken pox nim ne adem pompo sisi basa honamani ne encheda ntoso sa ebasa ha adwen papa me so kope NS ointment ni bi ne fasasa enkoda no wonum tiri ho eye yam ne kakawurewure ni ade no ni nyina ebetu ase de amawo ema no nso a eye ho a agimutiri aboso no ni nyina etu ase white yade no nso yade a etu ase onya na the fast hour na the fifa ni nyina awe na nso ho atopam awake natural capsules no nso duru a eboa ama immune system nso atumi aye den na fe watumi gina na so se bema nso ewo mpamu afe odibo ani atim keja na da ni nyina etu ase ema no bosome so na wiase nyina etim nka onye bi no no a ebeboa na etu ase de ama papa na enroin ukọ okanshi draglin ehon so nsa betumi akabi King's Walk Herbal ewo hodmo a onsa betumi akabi Baseline Pharmacy ehon so onsa betumi akabi Nisi Pharmacy onsa bekabi Koforidua Gabson Pharmacy Delight Pharmacy na Drug Right Pharmacy ehon so onsa betumi akabi na nkokọ Owusko B ehon so onsa betumi akabi ehon BB Pharmacy Kaswa Tribe of Judah na Kumase Dani Herbal Missy Herbal Colinac anyone more Kenya on Sabitumi can be honum. One number near 0245 079915 0245 079915 0276 0276 537701 Ufram and next industry one ebejoso. Nene Bonagro Limited the draw the abejoso and me say a boy jumo ko pebi wati na any wakejinimu ufi honum and tough friend tati and tontun son konsu and aje ho aboso office wo enta frankinkiti won ha adwen pam si ye de nam onioma so ani o kitchen ho ye nam waduane so efiewura ne ye de ano ekeka waduane ne ade ni nyina de yade ne nam na munya Bonagro Limited won madura ya tudin la show no a ebe pam mu nyina de efio na so watumi enya wasomdue okoto a kai se won ma hyenso de no ebo ho 0246 519012 0246 519012 anopay yema adwumafo nyina muni yo na yema mutrim kwan papa sanse mo adwumaden na aboa amoman yeti baabie anopay na CPC enkoma antibi kwamba fo jekum semufo Evans inkum na ya ede ko Facebook no so okenkanfo me nana entry boss akome so amase John de Ghana Akoma dwumadie no afofi dade yi wode ababeto no so Shase abrabum kodana kontem eni asudia eda awofo sinti etoda eni ayede behwe ma eni adaje ayebenya ama enkodano enwonsem etumi yade ne pa enti Akoma 87.9 FM Konfanochi Teaching Hospital and a Pediatric Society of Ghana Akabom at the Healthy Child Fair ebesomo afi yesanso ejinemu biem yesi efiada 1st May ewa afi yemfa yemani na enhyem ewo Kumasi City Mall amapa nonkono pepepe na ye free dwumadie no asedada yema mmofra na kunya amwafa na mfufo obedia gropi afeedie ehienie yabehwehwe ni podiomo ehun se yade bi ehinta wo baabi enunti yabehwe ne se nani ene naso ena afei apomodin mu hwehwemu a ebeboa akoda no eni podua ankasa hyenenso afei yemfi ma yede ejuma small steps to big help yeden kakra ebedru apomodin ekese ho mayenhia 1st May ewo Kumasi City Mall na enije ne de eyebon frete
Yenabuafo Born Agro Limited, Zest Natural Mineral Water, and Afe Gynecare Syrup. Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. Shese abrabomu kodana contembrantem eni asudia eda awofo sunti etoda eni ayede behwe ma eni adaje ayebenya ama enkodano enwonsem etumi yade ne pa enti Akoma 87.9 FM Konfanochi Teaching Hospital and a Pediatric Society of Ghana akabom at the Healthy Child Fair at the Sumo afi yesanso ejinemu biem yesi efiada 1st May ewa afi Yamfa Yamani na Enshiem, Ewo Kumasi City Mall, Amapana Nkuno Pepepe, Naya Free Jumediano Asigada, Yamma Fana Quina, Amwafana Fufo, Obedia Gropi, a Fadi, a Hienie, Yabasha Winipediamo and we say, Yadia be a Hintawo baby, and Minty Yabasha Nese, Nemi and Ninaso, and Afe, Apomodi Shishemwa, Abafwa Apodano and Nipedia Ankasa, Shannon Son, Afi, Yanti my day a juma. Small steps to big help. Yadin kakra ebedru apomodi ekesie ho. Mayensha 1st May ewo Kumasi City Mall na enije no de eyebon frete. Yenabuafo Born Agro Limited, Zest Natural Mineral Water, and Afe Gynecare Syrup. Akoma FM 87.9 Kumasi. Inti sawanya dia. Manin sumubo ne sumuyi. Yantutu Mother's Day ase. Inti na yedi Akoma FM. Mother's Day special. Mami mo ebremo. Sunday 10th May 2026 9 a.m. Ewe New Asafo MA Basic School. Enem jumedie yiso ebe maye mami nom esia kan ewo eduane noa. Edidie asa musical chairs ebekoso ene agudie awudu obi sabi ebeye na ye maame no benya apomeden atna ye nchen afibonti ye beye free cervical cancer screening ama wonom ene yade awudu mu enhwehwemu pi bisa enti no kai se mebusumene da etoso edu wodi wo maame ebeba New Asafo MA Basic School wabedidie Ajineni na wasepen ho yewia waka kire wo maame se maame mo. Right, I'm sure for Adam say just the month of May man a very busy month for Akoma 87.9 FM Ninety for yeti for nyina enti yenhia so but na 1st May enti ene no ye kan aduru ho. Say ene Akoma 87.9 FM and the Pediatric Society of Ghana Ashanti branch and Afi Konfanoti Teaching Hospital ya kambo mu ene ye de Akoma Healthy Child Fair at the Ebrewo and ano pay in fact is here make us say kodru ba bedru Kumasi City Mall I just say ahombogu so adwumade no achakra no eye no ngoche na ye hyasie enti ba bia wo bia wo timi nka no pe na me bubodin wo ka ho bi yes ma ma odi anu nche se onka ho ba che wo ka ho bi fa ba ne bra ene eye May Day International Workers Day asa day ye de asi ho a ye nya bre na adwumayefo nyina wo wiase aman ahodo so about 80 countries in this world ye nya bre tenase se ye hwe adwumayefo say na niema si ko enkane no de ompa ne se nke ye nya daje na nke tenase na Ghana ye fire labor law no a na janke biem ne ete ho ne kenkane ma bia hinta oye dwumani a ye de adiw na wa ye de adiw wo wunimu no na ni nyina no wahu so ho nti ni nyina nso ye but of course ena no pe benya brand ye didi nkomon kakra ne ahwese de eniema esi etie nti enei Ghana nso ka ho bi ya ye nyina no International Workers Day ye kind of May Day ni nyina nso so no ewo ho mate se
TUC for start your more kasa edifa womo sikasem adwumayefo sikasem ene enema eka ho bi ya kind of condition of service ya sa niema no ebema dwumayani de oye adwuma na brabo ene said ye hwe said ye si consider no wo adwuma mu no ni nyina timi akoyi o ma start o ka ho asem enkoma akoso se oyi sika e de ma hwe obotom free ho a ye oniema bia wo se wo employer no oye e de ka ho ye no so ebema wo ankasa o safety e wa adwuma mu enso akoyi ni nyina ye niema a eya na ye bu ye ni guso but we adwuma ye ni adwuma na wo mu no obisa ho se sen na ye hwe o safety asem ni nyina no ye hwe health ene sa na ye nyina no sen na ye siye no ebia ba bia wo no kra no enema bi o se ye de kan ho atim de kwa adwuma kwa ye adwuma ma adwuma no atima ka se ma ye adwuma ama me ankasa me safety ya hwese ya ensure ebi ni ho so aja oman ya yetimu yi sikasem ene adwuma nti ye fra wo na wudi so nti nei ukwohwe adwuma ebi ni mu ya obusa ho se nti sen pa na dwumayeni no ye consider no e wo saa nhihye ya ede ye adwuma mu nyama bebre na ekoso enei ye say minimum wage oman no ya set awie ye set wie a ede ye ne ye hwe say minimum wage no ye betima implement ye ya ne aka say ye wo team a ye be monitor ne ahwe say o ye private sector and say wo private sector or investor bi na say wo hwe to protect udwuma eni na wo hwe ne yi a ye be hwe na ya twewaso ekosi sen abusafo eye major concern and they kwhwe bi ne madwuma mo ye fact of the matter is that ono no adwuma wura no hu ni say na me ma bi adwuma unya bi nye ene ma bi adwuma se be ye bi onso sori a wano dam na okasa unia no so de kasa o ma na etimu no adwuma wura no hu ni say waboaw wa ye bibi di aboaw enti no unya kofie. This is it. So and the ono so no ka ye create environment amano a nkode ye adwuma no sa ni pa no so adwuma wura no hye ne yie but ono so adwen a wode kɔ adwuma ni mu no adwen na dani trimu a wode ye adwuma ne sɛ men so ma wura mu yi me pebi dia me so me de enti sɛ pa sɛ adwuma no be kɔ nanim no ono odwen ho sɛ obenya sika ya bibi. See, this is environment a ye wom adwuma wura fo no bi emfa dwumayeni no nya hwe okwa menyo obi otimi ya ka cho se papers egu abebre manfo na my application bebre na egu ano nya be ma kona memfa obi because obi so tifie no no so nya nkobe ne saa anti no o de agya o de mpacho ma menya ne saa fa me saa na jama ne saa akatua no so nya oba ono so ye ne saa na fa adwuma ne se okofam enti ene awo se ye nyina no wo a woyɛ adwuma ye ono so abi adwuma ye nyina ye ntena se ene holiday da bia nam bia no just look at it na ehwe hawa ye nyina betima bo ene Ghana fo ewo South Africa egu omo so a gidi yeso omo muro mu krom na ye din hwinkrofo lady ba ko a me share the video ono ye so free Nigeria na baby ogina Akoma FM bia to bo pa bo na ti ko se otofem moja before adding but sometimes ya na obusa so say adwuma na de wakọ ha okoye no o ha sa adwuma ni bi obi ebi mo ha de ma na onye ba robekọ baby akwa akoye sa adwuma no ba so ti krom ha o de ma no a onye ensam no doso na abaya de ba ko oya eye me fe na ye be kwase ye bo aban na ba so omunye ne sa and you see politics na man no koye say enye by the true baby nso na esi ye di nkomo no a na ye di ni yi
na sɛ wohɛ nkɔmmɔdi akɔ so wɔ the mining sector no a aban se ɛwɔ sɛ mining companies no ne areas ɔmo yɛ adwuma na ɔsɛ Ghanafoɔ ɛna elidi operations ahodoɔ ɔmo yɛ wɔ hɔ nti na okɔ asa nkɔmmɔ no so akɔ bibi wɔ hɔ ɛna saa yɛ ne saa ɛmoa but you see si ɛyɛ ne saa nso ne sɛ ɛma ɔman no mu ɛma bunu so nyɛ adwuma yɛ a ɛbɛboa paa nti duru baabi a ne se no yɛmpia politics nto nkyɛn ne yɛni nkɔmmɔ no yie sɛ politician bɛka ne deɛ yɛka kaka wie a ɛkɔ bɛwie yɛn ɛne sɛ ayi ɔmo ɔmo awie universities ahodoɔ teachers nurses bebree gu fie a ɔmo nyɛ adwuma nyɛ ɛnura baako a mehyia no ɔso wawie training college ɔkyerɛ deɛ private school na account no ɔde ma no akyɛ sɛ ɛde paa ba yɛka no nyinaa kɔ wie sɛ Ghana adwumayɛfoɔ mummo hwɛ ne mu sɛ yɛbɛtumi ayɛ bebree aka ho na ɔma no atumi akɔ n'anim nya adwensakyera obi adwuma na woyɛ yi wakoma mu na ɛyɛ ne yie mfa sɛ yɛnhwɛ wo yie a ebia na obi hwɛ wo aberanteɛ yi adwuma pa a wɔyɛ a sɔre ntɛm kɔ adwuma deɛ ɔyɛ bia no yɛ ɛnso bia yɛnhwɛ ne yie ebi ɛhɔ ɛna nso benya akwanya sɛ bi ɛbaa yi yɛ nananom sɛ ɛde adwuma fon ɛpɛ deɛ ɛpɛ adwuma pa yɛ nananom na ɛkaeɛ ɛne yɛbɛte bie enti wo deɛ yi wakoma mu na yɛ na experience a wobɛnya no daakye bi wɔkyerɛ bo nya akwanya wɔ baabi a bɛka sɛ aberanteɛ na ɔbɔ no ho mmɔden awurai na ɔbɔ no ho mmɔden enti Ghana adwumayɛfoɔ nyinaa no yɛte ama no pa yi yɛda m ase akuafoɔ ka ho obiara ka ho bi driverfoɔ mo so mo ka ho yɛnyi akoma mu ne yɛnsom aman no ɛkan na driverfoɔ de aba mu yi nnura kɔɔ sɛ menyɛɛ sɛ John nkurɔfoɔ no ahyɛ ase o wɔn so ɔmo tutum ɛnso so ɛna a yɛka sɛ ifi wɔ no diesel ɛne petrol aba fam diesel deɛ ba fam paa petrol deɛ na ɛyɛ kakra bi diesel deɛ ba fam paa nti ɛnɛ driverfoɔ a moyɛ adwuma wɔ ɔman yi mu nyinaa no yɛmɔ ma ba so na mo nso mo nyim akoma mu na yɛbɛgye no yɛbɛgye short no yɛntwa so na yɛnso yɛnyɛ deɛ mfa mmoa why na ɔman no nkɔ n'anim abusuafoɔ frɛ me sɛ John amɛgye so mesi anɔpɛ yi sɛ wotie me a baabi a wɔbiara no boaboa ho na me nua yɛade makom yɛhyɛ sɛ na wode me mma no bɛba na yɛn nyinaa nso ahyia wɔ hɔ yaw ɛnɛ nkwadaa no school sɛm bi ani hɔ school sɛm bi ani baabi a nti me nua yɛade makom wotie me ateme nka a saa ne yɛyɛ no fɔm bra na ɛyi yɛade makom wɔ Angel FM na no wɔse sɛ yɛ me ma no ɔmo yɛ ada me sen o ɔmo yɛ ada me sɛ John na me kan yi o sɛ yɛ ɔmo yɛ ada wo sen me let me put it that way ɔse yɛ nyinaa yɛ adwuma wɔ radio station in fact almost the same time crowd yɛ nyinaa yɛ adwuma but ɔmo sɛ no pɛ bi ha sɛ John nti me nua yɛ animakon anɔpɛ yi maame nkyia o na ya man momra na yɛhyia wɔ hɔ na bibia nyɛ fine nti na busua ɛno ɛyɛ deɛ tie no na yɛwɔ nkɔmmɔ bebree nso di nkɔmmɔ no bebree wɔ hɔ a yɛbɛdi ɛnra ɛdwosofoɔ yɛka kyerɛ mo sɛ press conference bi ɛbɛkɔ so na press conference no ahyɛseɛ no ne ate sɛ party fo mpanimfoɔ bi ka ho akyire yi ɛne ɛte sɛ akɔyɛ school feeding for akyire yɛte yɛ a afei deɛ yɛsɛ yɛ school feeding ɛma a wɔn asantema ntɛm adan a wɔn se MCE ɔwɔ adwo so wɔn mu adeɛ ɔmo so wɔn mu adeɛ na deɛ na esi a wɔn mu adeɛ a asom wɔn ka ne sɛ wakasa tia wɔn regional coordinator ɛde asɛm a
na am say na ma mi skradi ba e minti na no asem de mate aye kakra one central for edi nkomo kakra o madi na se pass mate say e bia ono susu gina na no aye si uti su na pampa so nyina mo fa nche mebusiafo uti su na pampa so nyina si ya ka gu ne so e de na asi na no de enra de Akoma FM de na ye trend wo yi na se om press conference om ye no de Akoma FM so ye bi an na central for na misinformation mo de Akoma FM fo no won tra ho anti bo bo ye na information no de mo ye bia no e agenda and some NSA I just saw MC Baya Bosumini ya kwa fie ho ya regional women's organizer fie no was see no war oba na ya ka na chi say onje MC na oba ofie ye no enya kukuduro bubugu fom waso won jindi say e ono na aye sa de no osa akwasi osa bugu fom we de obugu fom no hu ye ohu ye so ade na we mi say waso unye hu 87.9 mi bedi wani ama obetu afia je so ha ano de otini baby no de close for aye den aba no so esanya kukuduro Emma and the body guys, every video your regional women's organizer. I saw the wrong information. Akoma media. To me, the regional women's organizer attempt. Yeah, you know, you want something with Jenny Modern Mama. I mean, I had about everything bra. I was 17 years. Ashanti regional women's swing. And now, yeah, can I kabiem? Now, honorable Jerry Ashanti. I saw it then. Ati na ya man panimfo am ka bia wo party mu aso aye den ati say ye yantina say am obi ofra broche e ba ye MC e ba ye PC one time na kwanya bia mo na ye MC no one take party adwuma asenti no one na age so wode ye mama ni be den e ba ye fam e people wa ban kwanya mama na embrace apologies kasi anya de ema maame no enu ne beto ma yakoma ye de abafo no ma no kura no mom na nda di ye de e wo ho ani na ye ni abre ye ni abre ko ye ntiase ye ni abre ko am say for nti o hwa me hu otafo women organizer mimi oforukrom ihu ono so e wo video yi mu 1 2 3 na je say ene konti ebiri mo ha de me o dira we esta na okay enti say omo say ma me ne me pachew eye MC o me pachew ye toto ahoma no na ya hwe say ebetimi ne 87.9 Kumasi e ma de bia di nkomo na de omu kan sense ntrofo ye so anya bi misinformation asem no de ho no ase ye nka ene yakohye asem foforo achi na ye de sa ye egusua ye bo ene ye bo defense o masem no nti ye be hwe ho ne ya kan wa ma menim se bia MC so apology no mo hwe ani mu no de be ma de a ene na ya hwe no so end ahwe se omo se no kra wa asem ni mu no maame no enka 87.9 Kumasi no kra pa wo mu no onka ode no akɔhye baabi ɛna otu mfutrogu yani na maame kwa ahoma no so na me ne the MC for Ajeso Municipal Honorable Jerry Asante enim komana no pay ahaya Akoma 87.9 FM. Honorable, good morning. Good morning, Papa. Now, who number called here? Nyame adom. Ya hu ye pa na
They say Wohonu Busua Ehuru. 87.9 Kumasi. I don't pay what to say. That's all. I just so angry. Yes, sir. Mama go with it. And I put to taking original head, you know. At the yard here, I must say just who. I'm going to demonstration and press conference. I go and refuse so. When I had a son and call for a mom be a day, and I'm by your side. I just said, even coordinated for me. I just hope that's what for no any black no. I'm not better most of the theater. You go, I just want to see you go and this and not so. I just for the more I want to say, put you on a budget so. And no papa and never said budget so. It will cover war ever cast a magic so. You could be any Dombaka anymore. The next letter of Mother Roma. Mama, you just who said, no name. We don't more than an agent and monofree say. MC the budget to be address, and you're on the side there, on the way to swim to the amount buying the MC the budget to be on my coin. Just a tough and now some time on the cognac to global born, a true to go up and say it has another young what I know. Me and I go with the national state. Then I am up more time on no kind of only videos and modules or castle on 1 a year there at the Pamo Yamapan coffee so. Yamapan could put my button to 2 years or you know, just a minute spa. And before translated to mind maybe. Me buy mini affair and put you on my year big baby. My great and winning admiration and such as a one day. And see about them on one, your color, just one on one was there. Or Casso being Casabi, another Casabi. But in 2 minutes, an animal to swim, I am a quantum must have in the matter. I see in Gusa, on one, not as a Mamma found you so, what takes at them for found you so, and what takes a buying found you so, and national and sa, and now police for, okay, but you are more. Obama ya transfer mo abagbe for car na me transfer no team date man for ta west work car o still system it say make say dey and no e dey system me mo bu ni on na chat so me bu e man ne west work car na me transfer no o no ha next time region mo na that just say the who can just say wo no onye obi a ora mo timi nkan it's your papa that just say onye obi a the regional women organizer no or pe wasem say who ye MC sana person tre me prefer me mama kotona me na successful PC da akupa dom abaye to man no kwa ni betwa mafia to no so twa nto to no say ye mama sewing machine 100 ye mama power bank 100 ye mama motor bike 100 semen chama glass with for man chama no no ma o she ni nyama so man nyam ko fa agent for ebe wia ama abana say eba ya o no me bi man say the same pinch it will be quite a year of no man can say, can I go to Yana to quite poor 18,000 and so no, I shall take it from you and no do no has any Koyoko can transport or so. The same video seems so would be a termination. But 30 minutes could do that or a custom no to go video away. You are moving to say, man, yen with Yaman Sensiano, and no do my total and will be a one coffee. The beer and trunk who are not shagging that, nor the defending home. It's here the airpen say, don't have to so. No, I just went this in mass and just went this for the your price sensitive John the man in Mahama by no more and just for you for so you could try just for so. The moment fat, the name and you agree again, just for any. Just for a year by year. No, am I say a man, yes, said I walk on woman, a just so F4. A minimum year, we shall be no minimum more a constituency women organizers. And no, I'm only doing your number here, be defending. And then, and I'm say, or can the question situation, what you say, man, to warehouse and you can put school in the room. Look at two myself, all the fun one can't share me. Or no, I quote them social media, some made that my hand is coming bottom. Let me go to and a quiet day, every day the same farmer will be behind. And also the two on the can't share no the book, and no matter the room score the boss who finish on a pool. I was talking about them. So okay, who pow? Oh, I would take to the wall. And now I'm more of a mono 300 liter. What about your motor 800, 400, 500? I have to boom opera. Also, a chat at man by so the number of good shop warehouse not all on the air. Let all I made the other check. Now, Tom for the also travel tax man buying. And I could come and who said, well, and I'll head up a piece of fuck will be so man has some identity. That may seem so we can go with your telling I know you know. Or the warehouse no ball and Marfo or Asantimantema. But the more who get them for opinion cost a and school feeding for caterers for her. No going to be some who's mother or you can say, if a papa say, and my organizer school feeding mission money when you're no more believe any big deal. School feeding may say and some man or two sending up both sides and got a clear beer.
ono no ehu ne se okata mu tie no na ode ma mu won garanza so mu ye adwuma te no wo so minister no o cash school feeding enipa omu 20 enipa omu 200 da no da money part 12 so mu na nche na ba akofo a okata otie ne de no o ma nipa 1002 school enipa 1002 no no da money pa akofo so no mu na enkoto wa se no ma ko ba manfo owie kura no sa de mo I turn services what are the term found in the 76 e wa ha so this has no person but okay aramu de okay a serious allegation no serious I have evidence to me the mama from mama ko to ma no or the job found the sister I didn't found the ko job 76 man so mu tua omuska ba no at the force a probo obo ma wo e wo dan ha san to the easy do you know the talk or to politician to be our teacher man so a man na ba and say no krene wo mu no wonka na o tu if I show if you see no and then me kasa yo e video na e course me kasa e MC some I move to them from na me kasa because abata na no course no ye because do ye na nyafe so dem na be show nsa okopa ban we ha so bu ani do no magugum na wo to di jiska gugu to am so be fiata na kan say e say any for your support stade no ono ko as a person no decide man di ko ndi seni mate enye ndi siko na yes ade no ono as individual no person no community and odi ku party na tem be se mekata mata ade ba out mon so lo ko out ko kan say me na me de me pe abu bogas me am nipa be hinemo every dem good upon train our brain nya video no course no hu de course wa me ko tem kam nya course nya no mo bro me sade nti na makoka say odi no be go ha so bu ha say no wan kan che me a ono abi wata ka che man person na de ha sama ha no de mo mlaji so mo bu safari fan de ha sama na mo yin investigation mo hu ni ko wa so wa bubu ne na Ukraine wo nyina egu no de wonka wo de me so mo afo mo busa mo afo mo busa se me na nam de kokko akofo na nam sa asia mo de ma ban ana wo si dan so to mo permanent dan ni ni channel na nam so hwan yo so hwan me ni ba se akofo na gas ko nyina pa so o ti awo ye no wo ye de na gas o be gusu no tutu ani ha o e tuba wo no ha no enye odi gu ani se baba na ni ma se e mu pa se tani pe kwa mani be leader so na ya no because Marfo bo wo do aya de na se se ma je so me makwa maka jutu fo to ye do mo o ye no ko mo ye bia enka ba ha dwene wo ha ba ni nya no pe se engwati e kan ni sitina me be se me yi e ma obi ahu sa ni sifo ye nti sa ono kwa as a person e na we difficult o ha dwene a wo say ye dini enti umu ne wo nwu se de mamo kan no me mu ne wo nwu bia papa mo no be ti ko be de wo ne wo ka minimo me the rest one kasa mo ko ayi enam se tuna ate o mo tutu ni wo ko topo bi o ye dwuma wo bia e na mo ko topo ye mu ne ho ntumbu yi na mo fe ya na she sama mama kwama me party for to fa ban je party tunton nta me makwa ta mo so ba tunton no mo situ be ti bia e ba ya no we na say and before time mo situ mo makwa mo no situ me de me ntimi yata me ti makwa so bi situ dance me para chaw o bi do na mo nkasa na mo ti ase a ene mo ya ba sa se de mo ka so ba so na wo ba so kra so ba na mbeka se ma me party me ti bia me ti e bia apata bi na me di me wogum e fe wa ye sa no mo nya na se me na me ta ko yi se ma no ba bi bia e ma kwa sa almost say a man on by press conference they say ugu akonwa na nim ase as MC enti se wa pacha wa okay yen kasa as a good citizen person man ko so e no course no so mo video ni pe course na wa na egu man nim ase wa na egu man nim ase wa na egu man leadership nim ase ana ma video ni bi papa mo me ka no kwan kire ho enye na pe na bi se social media nti mi kan to bi aso it's just that so the police like chum what to say media no be for you because when na ba abe follow ha so one can MC and na wo di bia ma han na wo di bia den e do mo gumo to ntoma man for give faso ba no se we say yen na ye mo na reset no ye mo say obi fam na hye nsa e fa ba ja fa de ntom ni botom o fam na hye nsa ntoma ba ayi na ye hye ba bi pu before fuso na wo so ba ye na politician na wo su nyame no wo so ye na wo bi so ma kwa say ya na wo mo ko fa ma bi ko se na bi so ma be kasa e me di ya se mo ben say enka mi na me go ya kan no kra na kire ma no say we ha so no wa na odi no me gumo me kan kire MC 2 wo so no ma na agis ka gun botom 3 me ba ho ma di na tam na mo na ko ba so di matam a video e kan
4 man you know maybe a woman tell like man no e me die che me yata dem mo se mo ka che man no me the videos all the thing better do tell me ma bo no ma yi no na to go bontene what bono ma yi no go bontene man school fee bi ma yi man na to go che so ate gane no se man school fee bi ape so no ma ba tu se man school fee bi ye che school fee bi je se mo ka kan fa ho no time I don't know. Catch that man. I'm on by press conference. We know that chatting man say, "Oh baby, I want to be on school for you, but just for something." Is that not here? That not here? And I'm going to say, "I just need yeah, we can't also know the name of school from crowd to follow." And now one know the name of school for the rubber because what you go do be sufficient to teach. Will be on all we are buying a yacht and also send up to the poor man or dip and national club at bank party. I want office also a patch on only woman I did 2 years or your side. So I was super with your chibi. No one who could woman not with your chibi. I also want your Janama Mofana. I'm a friend to your forward Juma to be a kid to know Janama, yes, Janama. Also, so kind of a corner, but I also know. You must only a good feeling. It's not here. A man say Pacho. Pa. No, Pacho. I'm Pacho. Almost Pacho. Because the oil and the Pacho be bullying to know. So he didn't about them be bullying to know customer coward. So he didn't know 40 be in the full version among. Also, we do be. Or no, we do be or what you on the and then also ma any power who cry. Because I do the DMC system what you see na pain. Or the DMC be about to be our handle. And maybe what the moment the some of you be the cancer. What you to na see candidate so to it's a candidate. Hey, I'm good pardon what candidate what to years so. The baba the one is I know. It's all about any did and because the castle but na show say be na there. On say to my name one man is in kun and go into what everything. Not just onye boni bi anti achepa bi ani ho apato no ko ro e boni so from my actual because obete o my pade obete o my warehouse obete o my pade e dey na was man to go do na bu warehouse do no kuku mu no so bi so the national secretary bi abaka ndi after na so te kan ko che we me so ni for me so nyame na me ko ni ko si otro no Arab de we ya ama de ya say e mai nyina sorry ati ayi women organizers women organizers ya nko ko bi a ono kunto mo mba yo nyama ni nya ne ba ye ibe just e ma ba ye mi pesa ma ya na mo timi ya mti mi pesa de member di ta ma ya mba ye demonstration mo jo se mo fi jo se no o mo timi pesa de member what am de han wodi o mo na o mo ka se makoto bo de ku e ju so ye fi it didn't let me bother to one ma. I'm going to palm because about the big one. The coach of my matter made the motor my ma. I'm on catching and catching. Come my hey, and I want to ask them who. And then you but cousin manager, but maybe I'm from 20 pounds. Ah, it's a NDC from Abase Pam presiding member. Ah. Me do me am for the video ma wa ni pa na o kasa atem no no se me boa o de TikTok se me fam pesade member am fam pesade o yam pini trim fam ni assembly wo ho aso me fam ni coordinating director yam pini trim fam na branch sa e mo yes ma make say yes and se ma ko so do so nanye me sake yam before mo do so nya na me ni secretary yam pini me sake no because so yam pini no secretary ya pa na juma bra na yam afoko e wa ha abana ndi so pa wa na fa na juma e so me sake because of say o mi junior wo school nti me ni me sake no no who you do to me no can enter is any product I be now say ni good so any matter you want sample for you na for point 20 and na you go mu botuma ama atutufor grassroots for any abria mo ra for school fee e che say nchema ma o ma chem o mo ko ata ho ma be ma ba for school fee better for no kwa e rane ono ko ta point 20 point 20 o sa ji no aban mu edie grassroots for any abria no I have to be trust in na ni ko meeting say ta o ha na e koso no e be say e be say na ya tia tum say ebe ma na ko se ye be se ko sun do ma he da ye sa no ma we tu ete ya o ye ni ya e na agenda re je to no ntanye ye se because social media na expose word o ye nyina eti me de man adaloma me ma me bunu ase original NDC woman organizer me bunu papa eni ti o kata ye no eti mo kana kam se mo bia meka ba me hu ni se akonye wote so no eni NDC na da no so no na me di bo ma na wo hwe ya video no man kan word wo ho na kam se ti na kan so no kan bi pa na but press conference on me and when your time at TNI na TNI na wo me go mo kwatu te bo chere me ba ye
ɛhɔ na nanka me bɛyɛ sɛ obi a wo mete aburokyire ɛna mebaeɛ mete aburokyire menkɔ bi da ɛna sɛ ɔmo nim wo ɛnyɛ investor fo a mehu nyame yɛ adoma ne nsɛ nyɛ pɛ sɛ mbɛdi pɔrɔfo do soma yɛ a ɔma twa ticket ma mede kɔɔ kyana anka na menkɔ aburokyire koraa da sɛ ɔmo te mete aburokyire na mebaeɛ ɛti wei yɛ nto a meka sɛ maame no akeka kyerɛ ɔmo nti no ɛna ɔmo di no nsɛm no ti na ɔmo bɛka ɔho ɛti mehu sɛ ɔsɛ ma no korɛ da adie ɛno koa sɛ obiara de mmara hyɛ ne nsa yɛ dɔpɛ no matter how nipa baabi a wotu na sɛ wobɛdi mmara bɛhyɛ nsa na wɔba municipal office abɔbɔ no ma mmara ma kɔ asa ne yɛnyɛ bi do sɛ baeɛ anka wɔka sɛ bɛkɔ na maboro no wɔtumi a wɔnyi yɛtumi kora su da fam ɛnim wɔtumi yɛ ɔwo maame no sɛ rodia dɛka si wɔtete obiara no ato na ma wɔyɛ no hɔ na nyɛ ɛsan woyɛ na wɔde kɔtwa ntoato so wɔtumi kora kɔdua nyina na ɔsa ɔfakyira kɔda ne saa na wɔteɛ that couple of person ne ɛdili no ɔho ɛti wopɛ hɛ video no ma maa mmiɛnsa pɛ ne kumaa ɛne nakora baako na ɔmbɛkasaeɛ a ɔde ɔde futu da mu nyinaa ɔmo enjoy no ɛna wɔde kisofo ma nyinaa sɛ ne ka ne makora nka bo demonstration ma na wɔde so ba bɛyɛ na yɛ sɛ ne mpɛ sɛ ɔmo yɛ deɛ ahwe a mampani hu sɛ party ma ne bi asɔre atia wo saa mampani obɛyi wadi o yɛ papa yɛ sɛ sɛnso John Dramani Mahama nyɛ saa de ne da na so wɔ fam o onimdeɛ kɔ so wɔ so municipal ondo ko so baabi na nye enenye enen kwa ne we ne sem kwa na ya de ye bom di ntokwa bi ansi eni ma we se kwa bo di man omo ye demonstration na go ya na lead demonstration ye demonstration tell man yo sitom penom pena ne kuma na ngo dia minister e te juso ha wo de de e wo ha na ye se me na me so na ye de tire se be family action ntem na me ko yi ho ano wo audit committee na me mani apre e ye sa kwa ka me fi no ne mo be fa abanye ke pade e di ho disco bu botom ono mo me fa cho petition ma me say me defend na me say me hu na me fe be bi kwa de ne course na me be kan wasama na wo to theater fi nya wo na bro me na wo be self officer ye be bone na me ye no anti ye papa e se sense John Dramani Mahama reset na agenda wa boa se nya reset na me me wa se juso na mo nyina bo machidom ono bo members bo machidom every member wo juso bia bo machidom se be se reset na be ye adwuma no na wa pam me say because of say grow wize abe wi aban asase e twitwa ton ma kanti obi me do anya sada onya sada eba panya sada ne uta son be nyam se because na time ba sa na party ne gun ba ono ndi ka ko du Anthony nti na me small video sa e chese de oye ne se ne si e de teze si poti amu nyam hu de se de tu ye na nko ya ma condemn no mo so be pega na facho so be se aban ke pade e de ka abeto aban so o no so be pacho go na me pacho de a me de me nya cho pati ade ma go rewizi ne ne kasa aso go rewizi as a person na the national original penny ida penny head me bullet wo ha video ni ba na kasantia no so no ba auto obeye dede wo ha bunu so original because ka say me en boss ampa en boss ampa am di ni bi ma akonya na otoso no enzo no do afani bi ama aban afani bi ama akonya na aban di atonso no ebe ye ni hu fi woni pam be ye ni hu fi ba bi ama social media pia ye ka ena owi obasa asini be do twantro to no de obi anim no obi a onye san bi anim so onye obi oye no kwafo obi anim go wize emre do so say kan kura chen se no kwa na ni se na dia eni se nyina ya ga member wo me de tu die je de ni twa kuma to no ndi sin cheme ye de se be say eni se kon kan ni putu juma papa hisa sense ye ne be bo hu da wuro ono hu se putu juma me ya ono kata nto so computer ma ye no so kan wasem dan say o time to be da ko bo man for person be support me ku kwa ho o dim na hye ne sa e be bro mo ayi minister office say mo o ba bro me ye ta no me ni ntwa ye to no so be patch what I say what if I have so make do ya che me mti ni mo fe na je se me nam dama hanam be kuguza me pama han na o do mam dama hanam la ba juice ka be to ade ne fa ye we ha so to no u transfer entu patch ona bo on patch me patch for de patch te de I'm so ka say ti omo me patch evidence say ti ka say ti omo ne duwen I'm so ka say ti omo mame ana me say evidence say maka say ti omo no we di bai omo video no ka see dem maka red way videos na bantu obi ezo ngo tie videos ngo bo videos na ntie ba bia maka say ti ano no e de mo dia so mala pa na cho kama because ye da me mama no ye mo me share say mo fam na share nsa se be be obi so ya e be tin yaka ena ono hu ni say e ka say ti ano ka say ti ano na ka say ti ano china say ti ni say we ti fam na share nsa aban di ajuso achem nsa se me mo juso ho ban no now the mlash won sa obe fata se man kan wasem obe fa we ha se bu ani de magu man kan wasem udi bia man han man kan wasem wi na wa sa ten se no ndam dem na han ama o de se obe peke abre bi se mo select me di bia sendo se mamu
the Ecoso Moye, the Ecosia de Shemini, what is that to and the Casa Minibu, Yamako, what I mean, and I'm to the moon can't so I don't want I'm not so willing to do. I'm a one of us say, I am Baba, 2 boats of no confidence to tell me. And I mean, there be or some more Muslim, no more shade. They are the books as some part, mammy, when you whatever man. One of the warehouse, the man will now climb the bee. And once I want to come back to be 1 hour capacity of the bee. No one will tell me from my wine. We don't go about the meeting of opponents to be so no common. No woman was I can say. Men I'm in the problem between the mob between me. No, because that's no. No, madam, any number of what I'm going to cut and all one so you're going to remember connected to no diao. Many back to the door and some visit from national sentiment. So that you are not okay. You tell me, some visit from national not and what say with for. None of them I understand the copatch. I see, almost say only party executives so grant them or constituency in Muntino. What is the 28? What is the 28? 28 no, among the Sakura Hono, or my finance not think I say MC Kuyan Personal. You know, I attack in tobacco, and my only PC other contest. In 28 no, in 11, and a banner the contest. Then 11 no. And your son of Swani, you Mutria, I am a go with it, and I am a secretary to not come be. And I'm the cafe, not proud, the chairman also come be. And the doctor saying, Copadum, your boom between the man, your boom between the poor meaning Archo. I'm a who was on the poor now. No, Copadum. Chief, the Atiana say, a man who now or more Casano, or more leader noir or Casayano. Or Yasoka women organizer. Yes. Manyano wa homano so nsembia waka se enema ni go ho a wunni na tem ti won pache oni ade no. Wada mama me musa ne se omo no nsem no omo te ase pansa na. Omo se ento bi hono omo kan video ta. Audio so ma tan dia. Me nten so na ye ma me wa wuze. Asudi omo. Na ka dia na efete ma me no. We ko video no magu. Na ko ba se mi ti pa so warehouse in the middle. So we so family share the same thing. And I'm getting prevented from there. No one can't quiet the money to go. My bear come and do at the man, but why the mouth? If you are supposed to not have been sent to them, and the big woman, and I acquire crown. What woman will do my social media to with my son? We are going to move for. Let me buy my bit was probably no more Gabenta. Maybe the mamma grow. Look at me at them, the actually and setting yet to move me at them. Yes, and the cat was to make a sabbath in both by. Me at them. Oh, you get some down. Woman, don't make good. Okay, right. And that is the evidence. And Reggie, Asokwa women organizer for the NDC. Miriaba, what you mean? Come, I'm more akwaba. Yeah. Na evidence. I must say more MC. What cassette here? The original women organizer. Enti ome pacho. And someone more can and run. Munina so anything. You really have a man that say. So the Kaka, the family Regina, I mean, as a call women's organizer. Your mamma, do ya with it? Why, yeah, party Juma and then net. The Sasio branch level. And maybe be more coincident women's organizer, or just so parliamentary candidate, and were just so for so many years. I don't know about rating, deputy regional women's organizer. You are the regional women's organizer 210. You can't make what 10. Your mammy, honorable MC, we do honorable session. If you can't say honorable in your Maya day. How do you say that? How do you say that? The reason why I'm saying this is we didn't tell the war constituency war. Who are calling the constituency? No, we didn't want them back about the constituency. We didn't know what. And you'll be so good position. Our regional level, I wouldn't know why did you over 2 million. And the way to be not so going to swap. You put it on your fear. You fear any municipal honor. You're not playing at the court. Look me now to cry at the echo. You know, honorable MC, why not, sir? And Daya down a sister way. And you're a Daya, and you're by dying, and you're municipality. But why you two rooms over there? What's that? And constituency is after the eye, the Akano.
ina maame na frɛ asrase constituency no wɔ sɛ maame mfa nnuane gu ha Mimi na baby a me de egu na constituency say why not for the go it is what to say bibi eni obi gu sa dan we mu a on the first place one ka we say belong to constituency no kwata mai no ho eni constituency executive so no ho say ma ti bibi gu ha say eye ho ani ma abobo ni din a ni wa ko ni ya dan no ana se nke be ya nkafa niema no ekogu ha because never any name go say e aban niema school feed niema nti fa kogu ha mum na ha ni de nya anko so kaka ti ya wa ene de mama o dipim na we de wa anya ni sa o school feed for ni bi na fe ni so mu nya niema nti o wura wa ko o ya mo na wo the police fly the adro is that the best way to handle issue between you and your regional executive and that's the best enti ena na mo so me pa ho ache wo no I the Gloria was rich. Me, honorable MC Terry Asante, but do it. Now, my time when I said, when you sure I didn't try Jana. We also know quite as someone to reach how I know the money to the follow. And what you have to get them, honorable Terry. You have evidence to that effect. You have evidence to that effect. Say, yes, without evidence. Now, number two, according to okay, Mami Tio, what was he saying? No, people were there. Branch women's organizers, constituency executives, what do you think about the come? Look at somebody guys on only a couple of name of a cabinet. So, on a cabinet, was a come, and your phone, and nobody guys. That's what you want. You got it, video. As a one member. Okay, so Reggie, I go to social media and you expect us to keep quiet. Reggie, muka ba ko so kan ho se okobubu ne wall se bibi senti no eno kra na emu nyina so am se onfa onyina so no onfa mpachew. That's good. Me wall but according to the MC so no area na project ne cost no ya ban sa se na nanom are not happy. And for that matter, on also survey obi anya party for nkwa no serve mu or survey ejosoman nti the ebe protect aban sase any aban properties no no also here to ensure say bibia is protected. The other na also mama mubufu ho so watu sana mo no if say watu according to onokra no say enye no kobubu no na works for na koyo omadwuma assembly no na koyo na dwuma enye wono no as MC na or sorry say okwa kobubu obi war. You made us say, Bema. Oh, dear, as no okay, you to say, and correct. Na, I buy a sassy. I could see war, so see small warehouse. Or between the man of good because I used to be so exhibited at 1 hour to say a day. Oh, you didn't say, I buy a sassy. Or be such to be a while, no saying, this is the name of good. I buy a sassy, Yamadia, they're their father. No one you catch say your honorable Gloria, we say, as an regional women's organizer, as an honorable, then I'll take away. Hey, what do you see? What 2 or more concerns? And I will play MC, no, this will play beer. Oh, yeah, come for now. But one thing for you to do is to let peace between me now. What you need, then I'm time I am successful. You go go. I want to say honorable Jerry na ma mo ba ye o so won jim di o ntimi yesa o wa sem wo nko ba le ho na o ma solve ye de e wo ho na wa chi ni ni wa ye de atwe no am sa ye o ye ya ka boku o boku no ka o mo de ka de na ye ko se ye wa say wo ye wo hwe nda be di wani ma o be trefe ajeso ha. These are allegations and now you have audios, videos. No. Proof near video and now audio. Me say, we no bit na ho. Any cross for what say you do I don't know Jimmy can cross for papa. What for penny for the place na no ma. How will you record? Because we party honorable minister and system. And idea can be a go fee ho. I can't see na Jimmy ka ko.
I feel say mono ebia because from what I'm picking they say and yet all women organizers near this press conference. Obi more maybe more money Gloria Huzi very close. Because say bi odidi o mam bidi. Because we initial statement say most na quarter means that you have that entrenched position say on one more protecting no, not whatever that will happen about my party no asumduabem. I am a debt. So with this house in where the Abba going to a regional women's rate platform so and cause I say welcome cause I don't kaka say clear. Eh there and you do it no. You need some selected people on the team. So see I know idea about what I shocking me say. When you get to women's organizers about 90%. I get personally. With that incident where you're honorable jury, a display actually your original women's organizer. It is a most money MC abenya problem. Problem to say. You apologize. You can't just get up and insult or back. No, but in one of the videos, so no, you also can also establish say a on also so your video the original women organizer and so no a attempt that obey dealing with her. Because what Ediana Moma catch them also so more boss. Let me put it that way. Our Yamunina boss. They are not catching on that. Because of catching to obey the open the better fear just one. And you will another reply. If you apologize, and yet woman apologize on that side. Because we have a papa can take credit. Now on that score, said they will share apology near dear friend honor. Asama wo de share say ne niema bi enye honorable and represent honorable no. That's no obetwe asan. Say asam na kan one kan ye because oye MC for that matter. Nti also respecting no. Ba o ka say ne niema bi nye honorable a. Disrespect. Akoma FM 87.9 Kumasi. Okay. Let us say and care batan semen hono and a lanka hono no mana tia say on mat no kre and a time bia on cancer Akoma FM for because in some yet Akoma FM you tia yet no ya so no no kwasam say I almost say Akoma FM asam buy and then bia tia Akoma FM but I don't have your number to call to in oh na see anu na wa sokwa nti say you know wa sokwa ha na wa sokwa na ya kasa ma ju o ndu hono na esi mo ni show na yede ande but ya mi see oju enu bedu hono mi wa na du ni MC ni na mi tina o say nd we ha ho ko enti sa na wo kan hono ani dia me wo ma party any efenite leaders no Honorable Jerry Asante, we are sorry on that. Factually. I see, but I must make apology from her. Or apologize, I'm not in any problem. That's all. And you should let everybody come on board. Now we know Jumano. Now we can and not successful. Okay. Party manufacturing behind there. And so, what's your summer? What do you want to when you don't you can't in the background? Okay, Reggie, but one thing is that Akoma FM. We are not doing that. No. Okasa. Yes, wow. I like to attack scroll to me, but we have a personal attack. I'm in hey. Oh, yeah, I'm going to with Obi Bonidi can be who say personal now. And you can make reference to that. Yes.
Mami pepe juma na mai wan so be dinani. Wa me be le boy juma wa so be dinani. Enye fact say mama ni ye juma na. Munyi party mu film. Party bi am so say mama ni ye juma. Enye ni na me ntimi ni juma ya kwaso. Ni ho na me ho juma ya kwaso. Nya mo no how would the juma ya wo ye na wo gloria we say ya mama e better asem no kan tantan no pass am say that one ya kuma ya na me person ja akuma from square team no coffee station so 87.9 Kumasi. Oh, because boss and let me know plans about Kasa. I want to see Gloria share one side now with the Kasa. I mean, why the can't ask them to know? We probably can't say I'm so best friend along. Because I'm going to answer I wasn't a family by a I was a TMO. I am going to come on some corner. Anyway, sir, me sure, sir, we will be agreed to speak to us because of the press conference, didn't he? We had made conscious effort, sir. Yes, yebenya obinso so any nakasa underscore. But MC Krano, I said by first time any kasani. Say what ye any I say hi any nkasada. Is that not the case? And you know, no, don't say men yes sir. Men yes sir. And you know, the issue is that our reservation being so obetima express ya bra won fa neme bi nka ho that na Akoma FM na ye ba ye hihye kire na ye fitegem na in fact mon press conference kra mo sabo ye din wo mu say me na me do din no because Akoma FM I want to them me buy Makoma. When you're quite to express yourself, are you okay? Yeah, I'm okay now. Thank you very much. Yeah, that's me. We see. MC, Mami Nuni. I say no. What you were, Kasa, almost say, woman organizer in the original and in the intino. Baby Mujana. But I was saying, but I want my home because me TB. Maybe the mechanic say, video is a course no. My girl with the video be because I'm quite video my margin by some video or video be the beer between us or the 29 10 year namu semi dinner sama so quite another no would you mean to video some ye how many video na kwani video na said me dey ebe to mu na ma hu say the course ni no o ma be hia me di na sama no ho no on fa ho ne mra be tinna ga na fo nem apacho ne mo to so nya sa de na hende ono no anytime come video come video because you be obetuma bro oya one that from su no abro no cannot say and star it mean say omu ni kwe ma o man ka se be so mu di for so mu be pacho ba me de wada ma on pacho man no hye na ye pe on pacho Gana hye na ye pe as original umo ga mo mu ndi se ni mase mo family action is anyo do ne ka se be ya reset o ka obi na ka ho ya che ho reset na agenda ai na ya she bo se be reset it don't family action is videos no aba me for the version na mo ma hwe be na be patch wo okay na re so dan ndi be na cho mo family action is anyo do pe we house etu mo se bu ani eno ma no so de mahan o to le se bi o de che o ton eji fa so gun butum to tia for ma ban to ti me kan che se bi o de ade egum de me para chama man fa nguma me da say network de nipa de bebu ani de guma me se no conscious executive new warehouse ya ban warehouse ya za so e na wo bafa e tunto a temo set abasa me bu ho afonta obra mtimi mu ho hwe e na me ba ho a me be hu so kwa le wom na bi da le wom ya na me mu da say o si da bi e na o de ba hwe me ko bu obi da nwa bla ayi ban e ma pa so me ko bu atena asite de ko bu obi da no e tro eko di tu obemu ama court my order na ere dey all right the meeting from national minister say we say no na ko use back person na me para show ya ba mu then we say you ba pack as school feed one chema school feed with ma on chema we organize this ma mo onye collective education minister ma for ma we organize this school feed no mo nya bi yo mu nya so wa kan ni part bi 20 no da bo no mo ni part 20 bi no mo ye eno na nye mafia do ano de do to so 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 do man fi wo na party juma na ya papa is sensitive john do man mama ye no totoro ama ji so kwa ba impujuma ya ye school dan ba mu hu bi and no ma ya ye project aho ya omu ni nya no before na so 8 years comment ni anya no o pata de no
akɔfo no nya so tisa na nam fa ho die so no wɔde mmara hyɛ no na nam ko ni tu ho na nam onya yi mmara so ne social media bibia da hɔ wɔde evidence bi pasa baka tete ma akɔkɔ mɛba pa kyɛw ayi da na ka ho me sɛ mo mada wo ma nti onya evidence sɛ what would na tema aba pa kyɛw na kyɛw do kwata de pata ka ho all right na woman organizer eju so no ka press conference no na kuma no won ka won no ko champion ye on na protest to amfa de say ya ko no do bi a o ka che woman organizer so mo ye chan no wa wo ye ku fini ke to wa ma bi ni be ju fini tu sam e da say arabo ya da say pa ka ka ta o ma wo de mi ka beba my phone no say no de senior man no boy ti say me kan min chan from me customer me pa say say ya say to for no an kata na ni asa ma de ma tie di e do wo bi de say di that one family na me pa na me da say mo do ti say ma for na so den national system wo ya de enye no ogu part ni ma say nye okay so mo fe no me kasa so no be kasa me transfer ti say ma me so me ba na me master because me ni say and this organizer ya card na em time me da say pa my fanisia na yen ko erosia exactly 7:30 de tie no na me ready take ku ofia waba bo a muhu na che no obeba Facebook no so no mabehwe no na Ibrahim Abubakar ewa ha na ye cancer so say ne healthy child fair no ye ne nti owufo a wotie me fa oba ne bra Akoma FM fo amuhu hi ya di yankopo Vanzinkum ha president Kongum Ibrahim Bajao Ibrahim Sir John Fire on the mountain. Sir John, there is fire on the mountain. Yes. Eche for na. The amiasi say. And then before I be share say no my young wish workers na. Yes. Happy workers day. Workers will be a formal and informal sector. Yes. O sorry na o kope bibia ba ejuma na anti. Ideally na nkase John workers I was saying na 87.9 but I was say best serve woman. Sir John me ba na meeting komo. Omo me press conference mo say omo yon. How say? Sani me bi na mo ya Sir John you see akoma for mo ya. Ne kura na ye mpe o man nim. E man bu afu na ready say ne go say mo yes anu. Omo ye regional women organizers. Sir John constituency sorry. Aye. You see your problem is say eya yempese ebedi atum say you ubetimi awo baby ana wo so na mefa abenya dibrebi by no interest say o ye me boss. You see what we forget ni say cause obi a DC ana we MC a ono ena ekosa district na ana municipal na ono ni John Dramani Mahama ho the president because only the representative of the president so be MC wo district be ana municipal be ana DC a wa wo ye party ni wa wo ye appointee wa we mu ina mo hye na se automatically mo hye na se Sir John enti untimi nkan trem say wo ye women's regional women's organizer enti wako district be ana municipal bi o say una wo ye DC na na MC ni boss abra whatever wo be kwa akoye ho no say issue ba infractions bi a Edu Public Accounts Committee I am confrere women's organizer party women's organizer MC and DC and I be fresh so mbe yan and you see na meet you mo no akra so no mo say na Akoma FM ye bias ne kura na no mo mpe o ka say nipa ne apologize when the all can say warehouse no aban there e ka say aban there na make no ono MC ne na hye na ase o kasa no askwa women's Jerry o kasa no si o warehouse ni bi on na MC afa bi astronomer e na women's organizer nso e be fa bi na mo se o so ompene just ono e greedy
ono na nim so on say you see auditors ba na omo behu aban warehouse na say John say bi omo buy no omo abehu 100 or 200 bags of rice ho omo abehu oil omo abehu no omo bebro omo ba omo be take inventory enti ochina bi omo san ba na san no ma ne niu a ye be say busa wo DC and IMC no san no ma no distribution no ko we no ma no ko he went me amma explanation popo bia na Sir John you consider as infraction na ye dey akoto books ni no chine bi na abefra so auditors o mobile no na 100 200 500 bags of rice egu yes buy na enu went me amma proper justification be bia no manify meanwhile no man ye di begu ho no onsu na enye odia ena onsu ntimi nka se no ma no odi warehouse no dia ma obi a odi because o hwe di MC ne kana opese o trace no ma na egu onipa ne de ye ne private business omonso si enye ne private business eye school feeding minjin di say John say school feeding normal ena eba ena wo ne MC na atena se so school feeding normal ba yenya warehouse infanto aha no aye empty edi guo obenya pro because eno say no auditors ba ye betimi afre regional school feeding coordinator so we school feeding normal na yenya ba bi engu na edi abegu a enti na why safe but so no enya ka se wo hu se wo ton bi me no dey your personal and they say nambuza say allegation no say job. Can we also treat it as allegation? But so no na honey na ahye na se also evidence but end the there be any evidence but ono na normally na ehye ni nsem na o ka say o dey ma wa o dey be ABC enti it's about time say John you hu say party na dey nipa bamum but party ni ya dey oba wi as office na o na public office no untimi nka say party betimi dictate ama the way I also we wejuma sa na we say enya understanding yenya ne sa na ye di share trim so party ni buy na do abanti ejuma wo ye no e we say we serve only the interest of the party say John say ntina a drew time na I say yen to aba elect MMDC some of us na we were backing those cause because eno no be boy in a way but we only say party ni buy and we shouldn't also forget to say John party ewo ho no obia ni role o play wo mema e de party ni bapa the fact say nipa no wan be join ni campaign am call round say interest say wan mo party na mo mapa obi dey financial maybe wu obi dey enso say John oni ska ni bi enti wode na ho de na boa party na omukọ campaign e kwa ema party na enti mentina baby nka say nipa na na oti na bootire e na omumu akọbra ama party ni ba wana ye de ne bai minjin di ye say John say maybe only link to party no and now contribute to party ni success fa obi be kwa akofa no baby say or the neighbor MC and IDC. Okay, so I was saying it me vary some of these things. Yeah, now yes, I want to say party because I agree with you. Wait to no way so to at the end of the day, muina no mujina bontina. I agree with you. Mo wash mo dirty. So Abujafo, I know yeah, Ibrahim Abubakar ne dia I don't know now. So Emilia Menchiao, Emilia so monitor Jumadian but me sure say I was a party mpanimfo bam said the munyina mo proposing no but consistently anyway mama ni amasin kumram I don't want to say anything and some because and Sir John me chiao pa me josumi ni mama ni cancel to olumayansa to trobonsu bonsu bo awia ti papa ya chiao ayi nkaundi na chia papa reverend omo na ya chia na muama ni ya chia of adasin
na me who said the only nipa was as is otimi nyankopon din komo mpu the Moses of our time and so pfia mirror yes adutieku yes ono pen me o maka say ono de obeka say ebo 10 a yesu beba no magi adi because ono pe ena nyankopon ka chene se ne meto nsu na isi ono pe ni nyam nipa me muzi nyankopon ne kasa direct Sir John Winim Frederick Hudson, British Governor Frederick Hudson. Time wana ya santwa sorry yebe 1900. Na ni famous quote se mema ne se wo mo nko enye eye sikedwa kofi. Omo njinsi wo mo ho ban because na Frederick Hudson na adwen say sikedwa kofi obeje free eye asante fonsem no watena so which was a taboo mususem kra sikedwa kofi no sabiu yemfa ye to say ye den entena so ono di oso betena so emema ko share dem ya santwa ene ma gada ma be 5,000 and over ediko Frederick Hudson ene ne amiso ye kumbi no mso kumbi bosikedwa ko fi ho ban Sir John yes Jerina Santi honorable Jerina Santi Ufrin fa so free just good inti it was a utiase I'm friend ya santwa good maintain that okra na wo ka kire me nananom na eno ya nananom yes na party for say that yes ebe for ya santwa na mamenka asem nkire o me pese me ba substantive issue ni so she say Malay Foundation say me twa profile and Malay Foundation no afi na me be wurem ansa na me wurem afi na me be share blocks no ansa na me be share blocks no me pese we a popular request sa banter between Gloria Huzi and obo emame first exhibit number 1 me ka atemdidie no bo mame exhibit number 1 as my exhibit yes ehun be hia de be ehun hia senkas abedi nke o de ehun hia ehon na me di bele me di bi twa blocks to the bo mame but when I work on when I make asa wa enye Gloria Huzi ni na hotel me on me hu no video good ono so ni na yete we video don't lie this is obeka chim say AI e prove beyond all reasonable doubt say AI but almost say utie register say evidence no way team maybe I'm yes evidence no way we need evidence because Jerin says produce evidence say wadi Sir John wadi yatema Gloria Huzi atema obe patch Sir John from Antarctica to Sahara we video we see no be awo as an evidence no uko Jubilee House uko Jubilee House video we na da channels bear 4 yes uko Jubilee House video we Akoma FM yes yeah logo ni adida so no yes that is evidence that as evidence mami any can establish a fact back Jerin Asante nya ne boss ne Gloria Huzi as MC listen no listen no eno ye okọ party office and boss no but oti office ho as municipal chief executive wa enya ne boss ne Gloria Huzi okay
Let's establish that. Jereen Asante structure nini. Or report to the regional minister. Now, regional minister saw report to the president through the chief of staff. Eti Jereen Asante nyane boss ene Gloria Huzi. So what office wa? Name say okwa a Joso constituency party office there. Ne boss ne Gloria Huzi. Establish, they get that. And he's not there. She's not there to serve the interests of Gloria Huzi. Any NDC Hey, but our party for the say, no. I'm so kind of say one can hear. She is holding a public office. Tamwa President Eboni Dino. President Boni Dino. And you women's organizer for the Tuaba a confirm on. When a confirm on. Assembly members. And who are they representing? Who are they representing? They are representing the people. So Gloria Huzi should understand this. Jereen Asante nyane boss no. Name say oba party office where ye constituency party office where they are. Any na boss no. Na otene office wo as MC ya nyane boss no. Na oye ne juma as MC ya nyane boss no. And the party people should understand this. I see. So what you see. Okay. And the moment you see, the moment I umbeti winaseno, they show my dream. They will begin to act and act well. It's only a problem. Obiani problem. Listen. No, register. Why? Someone say you tabako. Why? No, we support. Listen, yes, your best support to idea. Yeah. But could you can I'm in any What's what I said? What can be, and then I work as a sanity. You only a casino. Or can be na or cast in sanity. I was say no, say Bibi no say we didn't can be a casa way chilana bibisa. Me refute exact we say nanka being an exact nanka. But that's our position. Our position, listen, as Akoma FM and any professional media house, we side with the Ghanaian people. Look, listen, I mean, Kasomie, Somalia for. Offer GJ code of ethics. Offer GJ code of ethics. As a professional journalist, your allegiance is not to one individual or a group. It's an individual. It could be a politician, a friend, a family member, a group. It could be a political party. But to the people, we are talking about the Ghanaian people. So we are not here to trumpet the praises of any political party. But we are here to serve the interest of the people. That day, every level-minded person will side with her. And you see, I love her consistency. What is no good is no good. I love it. Me, sir, press conference no quiet. And it's so embarrassing. And listen, you're so embarrassing. Okay, let me even tell you this. Additional information about what we say. Press conference is so sad. Another issue about say. I will say no constituency women organizers are woman. Maybe no. They will go after them, not necessarily, but you become a target. Yeah, to some extent. From another camp. And this is where I expect. And this is where statements. Okay, so you see, when NDC was coming to power, Ghana. It's Niama Sebe Tantana ni in the previous administrations,
Okay. And one of the resets is we. Okay. So party interest and as individual interest override the national interest. Warehouse no party there. Okay, granted. Say during the previous administration, almost will be fine. That is the allegation yet. The numbers almost during the previous administration, it be more the it didn't not moderate set by. Because idea no enye. Eti idea enye no. Se Ghana for timia to ni boom. Edi over 1 million vote apamo osnoa. Chinya so by obey west. What are you talking about? Shouldn't happen. Shouldn't. What are you talking about? Emi ya say that particular phrase, management abane ameka ho bi. Na nkenenke revoke ye invoke ye. Nkenenke invoke ye. So that quotation management of Akoma FM ya bane. Yes, and send ye ya na share mra na me amasa bebuso. Nanke invoke ye. So please, what they are doing enye emra. Okay. Na wo be yes idea no edru PAC Public Account Committee uti fee ene obusu edidi. Me afraid Jerina Asante edna ko Public Account Committee. Na se emra no if she is found culpable and it may establish a prima facie ne odi court akoneaba. Na odi no obusu atifi. Right. So John omo ye ma enti say ma there I have a very soft spot for ma. Yes. It's yana me pese me kasa kwa chi bebre. But the make ko wie nyina ne say. Minim nipa na ne kasa ye no. Omo concern review. Yeah. They should think so we interview be. Jerry na Asante. Reggie how you anti anu free akoye press conference for ejoso. Oh, hey, no mum the boss. My see full stop. It's okay. Yes. Now next subject. Next subject. You ready to go? Is here. Yes. And Crown Treasures on Monday. Monday no me start exams. Now, see about for me now so. Yes, about for me now. Some from from a big ball. Yes. And from a big ball for me now. And from a big ball for me now. And from a big ball for me now. Yes. Yes. Omo we school ahụ. Na results na ba omo forms bibia ne ade. Ade ba kwa ele hadwen paye. Chop box nti bedru krom na manfo atchire ho ma rap bi ho sisika so ne ade. Ma me ba ko se eno kura ato no. Ene ana ha no no. Because obeko krom or chop box or to mattress or to pillow na wasa to trunk. Ade aka ho. Yana emma stress na costro. Na EduPack for Edin Shibiaba a very simple. Ghana Education Service agiatum. Now we initiative a prospectus Ghana for and implementing. Now a friend EduPack hanti prospectus Ghana and implementing sa EduPack no. Who say pack. You see, at the end pack. I just say never been near Cambo moi. I bako. And they say what the akwara no throw exams no. Ese nkwada say school nkwada free into no wo buy dey akwara no because school. Yes. Is akwara na je say no won PBBI union idea. So enti all for the tie Prospectus Ghana. EduPack and they say over dial star 713 star. Star 713 star 821 hash. There we any. We are registration. Bam. So registration now we no. Eboa ma sa kwada no wie school a. Sabre wo select wo schools. Afi de na say results be ban sana. Yes. Oma select schools no. The ohia no say wo de why registration no. Sika samoni ade ka ho no. Na wakwakotua osika. Akwala no school a wo be yi no. EduPack for ne Ghana Education Service for a judgmenti. Akwala school ni buy ya because why registration to no. Na GS ede information on the ama Prospectus Ghana. Oh wow. Na akyerɛ sɛ akwada ne kɔ bi akyerɛ nsua senior high. Hey.
na edupack for prospectors Ghana for aye pack no na omo de ko yeah time ama enti wo ko ha nam dwom sa wo ko na o chop box o trunk bia you ready o mattress pillow bia you ready wo ho me go school those days 90s no Sir John me did the whole day to me niama so uko dwom uko central market no akokewu etu beto ebia sapo bi odwom no akoto chobos bi o ebia ayi offense kewu no akoto provision ewa adum akoto singlet adum Whitechapel those days hey technology wey sa dropping sem nyina ebia eni ho okwa ayi bi on friends backpack yana and I said if you swam no I no pass hye nema no gum na fasika mu o pass it no o dia hyase o na akora na tim wo si ya no say mu fa mo chobos na sati amom simple it's star 713 star wow 821 hash and you also your registration no na uye wi a akwara no on be ma uye payment on be ma receipt a receipt no day akwara no be school no unya do school ha no present e man for wadwene o enti ya no so u penchire mu bia friend number yes 0500 60 06 07 0500 yes 60 0607 and I say 0302 955050 into we no a chop box any tranka tieni ye packaging yes adia tum yes enti nyafe na beka se we di obi ade enti wo ko school no be rejected abi we eye ade GS approve enti sa pack na fa edu pack no approved and supported by GS vetted and approved yes by GS for adia tum say yeah na the woman here and then number we ready to go yes sama kasa ni teku ani edu o say edu dia onta anye we you ene wan fa ne taban na ma o de dia na I say o say oye bofo edu e so abofo manfo mu nim no edu e so abofo se wa ba ni party bia yeah wo so ho edu e ti a obi o wiem tibi ka cho say ne bo 12 woni da me gini di pa me gini di all the time na no me ndabim say 2 weeks ago you ready to take ka say ebo 5 a ensuo ni beto Sir John I say no time no Nyankopon ka say o ma no time say edru samre ya ensuo ni be yi ampa ho na Sir John ebo 450 me hwe wiem Krausi me come ya beka Kraus Krausi ene gadai Krausi na gadai hey do you ready to take kan yi bem Sir John 5 no amo 5-1 5 for pep Sir John at the point nam ka se bia no time no be kra na edru e ho na mo say no edu tieku saint if you saint edu tieku na saint edu tieku say ni din no ya afa saint ne bra so dia say wa na asemato ayi say my brain obey yes man ko be Jabbing Bank, yes. Sepe, yes. As we have no friend. Na ebuti ekunu. Ono no chese. Opeso chese. Ene wa be muntua tight. Ene wa be muntua tight. And I say, what's me hwehwe no. Na me say hwehwe. Na da bia hwehwe no. Na se kofi dada frebe barely a month ago. Ene also ope Saint Eduti Eku number. Ena me see adana also omo program bi June. Na opeso hu se bia day no. Yes. Insu beto ana. So ho. Mira. Manya ni saa ombaka se nyono a. One kasa no. Mira. Sejo. Adu tieku. Bradi nyankopon. He ni fans. Uko ya, ukodru odo efe. Odo efe. Krono din di odo efe. Odo efe. I say kasa love is beautiful. Yes, you can't ultimately count your horofaso. Na be odo efe. Okay. E wo jabbing. Jabbing odo efe. I see. The hona
Obin Sika Information Center wo. Anope dem. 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 Na mamenchia Nana Obuja. Obuja Asante a wotoso miensa. Oye Sumunam hene. Pacho spell na me pronounce mo. Mame abe de o country there. Se ene o se there. Na wakai this makama kaze am say ejirana ya chiawa no pay yes nti odofe obisika din no menye ne yi na Obuja Asante otoso miensa ana ya chiawa no pay o say de mi wura duty ku ye na you know so my say dwabin udru dwabin a mi wura duty ku Tinam me hwehwe ma hwese ho no free a. O fans o. Kasi nsu beto. Na konwa no be bachelor of air. Ezi e bo akonwa ama no. Oh. Ai. Ndi. Hira. So Joe. So ho ye de. Oba dia daro. E da nyame ase. Ena ye Mayday. My phone nyina da. Ti na wo na ye yiwasi ho a. Ena Mayday no wo na ye celebrate wo. So ho. Mirror do teku. Sir John. Hey, we are have you. So we have a code here. And I don't taba what no the buy. Cry. So it what two aba. Evans. Bajo Mirror do teku and other live with Facebook page Akoma 87.9 and then Evans said Evans Sky and they say Osenka tight. Evans, we are saying. How many do you need? 10% of your earnings. Now I'm on this. With your for no one, but no Jacko direct. With your Jacko direct. Yes. Mira. Sir John. Now, you say no. And then you were Bosumi from more. Bosumi me muni eure ene ma tizei yemkonya kakra ba me yemkonya kakra ba me na Sir John Medas na machia tiefo nyina titru ene me de de adwumayefo nyina yes no correct me ma men momo edwom nyina so one way the other no mo so ye adwuma but it sounds like your money to your more canteen and who say almost can you my phone. Yeah, and this your crom almost don't go be near. And wow, there's one Omama SMBC. You're saying you have any D. Mama SMBC. My phone, you know, my mom, you know, drink. So, Joe, say you're right. Me, 87.9. Okay, and so top brain on us into some. Yeah, na ye were 2 season no I wa ye ne was start in Ghana no na ye beka say March April May and ye wo April May June nti that part no second part no na ye wura mu nti ye wura mu say ne wie April aka May June no na no so de ya na ye ba bia ho hia pa ma kuafo na ensusam no so eboa kuafo yeah. Nti sa me we a ye hu ye hwe se e don so e be experience ensu a e be boa akuafo ne kase ba ko ye na enya akuafo nko a na ye na ye kase ensusam no emoa wo mo anase omo nhwe ye wo ho municipal assemblies no ne yi no nyina no yeah zan se ensu no to bebre na se enya kwan anko ba bi o se kwa could you believe say ensuo bi e be ba asase so bi na fa kwan bi so esan ko fa so many ways ba ko ne se be kwa kobo epu na so be kwa ko join river bi ana lake bi ana sade bi kwan bi a on be fa so bi e bi so river form na je say enua
ɛne yi no nso nyinaa nso enya ɔmode na ɔyɛ nso nya fa so nipa nso nya fa so afiri nnuane yi na wɔ ewura no nso mu na no nso wie a then we have something we call evaporation na kyerɛ sɛ awia bɔ na yɛhyia ɛno nso etutu kɔ nti na kyerɛ sɛ ɛno na ɛkɔ a na asan akɔ akɔtɛne nti yɛsɛ yɛfrɛ biribi water cycle ɛkɔtɛne na condense na kyerɛ sɛ ɛno nso asan dane nsu na asan brɛ yɛn nti ne nyinaa mu no saa na ɛno nso ɛte wɔ awia nso bɔ bebree a deɛ ɛba ne nyinaa no yɛ na ebi ne nyinaa san akɔ nti ɛwɔ kwan bi a ɛfa so a ɛkɔ nnua no nso fa bi ɛna ɔmo nnuane nkɔra no na yɛsɛ yɛfrɛ biribi photosynthesis yes as an science no mu ani ɛwɔ no science no sɛ wɔ agric science ɛna yɛyɛ na yɛwɔ friends biology nso ɛna yɛkeka ne nyinaa bom ne yɛsɛ integrated science nti na yɛ integrated science wɔde yɛwuram kakra ne yɛhwɛ soil no deɛ no na me wura nie sɛ John nti ne nyinaa kɔba saa no na boanyɛ saa awia no bɛtɔ ha saa no yɛfrɛ bibi anwummerɛ saa no a awia no atɔ no na heat no anaasɛ energy no ɛde baeɛ no ɛno nso ɛwɔ sɛ saa nti most of it no ɛkɔ no na sɛ mununkum no wɔ soro clouds no wɔ soro bebree a ɛno ɛtrapo heat na ɛkɔ no na san to aba yɛ asase so nti bi na ɔbɛhu sɛ anwummerɛ saa yɛ na ɔhyew no ano ayɛ den esi a yɛwɔ May no deɛ sɛ yɛhwɛ na kyerɛ sɛ ITB no anaasɛ mɛka sɛ the dry wind ne wet winds no na da north hɔ nom nti sɛ wobɛhu sɛ north no nso ɛnya nsuo kakra nti ɛba saa na heat no nso ɛfa Ghana nyinaa na ano ɛyɛ den ɛba saa nso so a na ɛma nsuo no nso ɛtɔ tɛ na hye nti ɛnya excess heat no a obi bɛ sɛ cape deɛ fɛ no convertive available potential energy ahoɔden a ɛma wiem na sɛ ahoɔden ɛnya free wiem a de produce nsuo no ma yɛ no ɛno nso so na kyerɛ sɛ because of the position of the sun nti no ɛno nso mu yɛ de nti ɛka sɛ sɛ adeɛ June no nsuo no yɛbɛ expect no more we could make us a grad. Yeah, warm up from maybe okay. Warm up from okay. So see, I can say won't be on. I can say won't be ready. Hey, see, I won't be busy here. See, I can say. Was what I told you, boy, and see, I can say won't be. Hey, I just said, I bet you sorry you. I'm sorry. Tuesday, Wednesday, no. I bet you many. Okay. Auntie. But enne yenya ensu awia no anana no bedding said you bet my programs ni ade nyina na ebe say no num ebremu no na titi wo agogo side no okay na some part of Kumasi and I say so enne enye kese ebe impediment no why that time we used to be at you ebe impediment I see ye wura no dey na impediment no abrasi okay nti enne na ochina nso saa be localized activity na impediment no kwa heavy nti ye na be parties ye na be ayefro ye ni ade nyina na ebetimi aye so sembia emehai up to Sunday okay Mura so editi go board and you see America say nti na ebetima ye program na ye wo mo ho no ebetima ya ebetima ye adwetwe ho kama ye ba be 5 ne apon 5 ne impediment bi ba ha kora ye high sa Mura ayi wo kwa ya tech junction yeah wo fans oh e ma no moton ne ma ho no je zabre wo ma dwa se na Mura du tie ku wai some catch up so ba hanti no mu tie sabre nti wo fans pa ayi papa reverend mo so menchiao me danas ba so chiao pa o see na wa ba di ana ayi wa ye no afre no na se bibia ye fine so danas na bibia ye fine nti Mura du tie ku eno no nti no ye sure say ye koye ni mu no bibia ni so a
Let me yeah uncle for musa say na usu see aye kasa no person say like who special idea wo dey akamba mienu no ho a utimi dey say see aye kasa no because they all see aye kasa ni dey hey aye nyina tia me soro wiem kra no clouds bi ni ha na ehu bi ceiling ni ene nkane na bebo ha Ibrahim na tia me ready to say aye kasa yi na adwuma mu wi ase ade ye odwuma de nkwa na onim secret yes na o mama kai me na ba ko no so anopa no he say ene mo kwa fu mo mre vie ntem ya na mo combine ni nyina ho tete style na ehwe wiem timi pidi ene hwe wiem din na say ene the aka mo amunim no ni nyina ka ho bi the traditional one no ka ho na the technologies they be ka ho no so ka ho true brebi madam for be say me koja no ba bi na okope ntetie bi ho say kakape bi ho say ya no mo nam fo mu na masanso be tina me kra menim ti ye no sia sa mo aboa no a opeso o kire ma me sa mo no a hu no mo pe enche na nsu no to and the madam for be na kan enti ohun sa sa 34 ne de na asma wo kan ti American we ohun sa pe na che say Israel for so wo use the moon almost traditional you know say moon no ye half a turn to Easter na che say so no be shase so no be to na ye friends say e wo the way I no so be ye and na ye fu so out the kire ya de e ma wo the traditional you know ya na ye onya ne san so a o de kan but ya na eniema asese no ye de hwe tradition no unhu bebre sa nti no blend kakra de ye ne kuma asese o ko fa sa mo ibi ebi na ba bi e wo obi nso e ka kire mi se ne papa on kra do ye Matthew ni o say everywhere o say everywhere so angrafo no land on mo hu otwen bi o se bibi sa eno so kire baby at a certain period near there nti ni nyina so ye adwuma nti o ba e ba ha o na mani mu ha ba hu bibi a kire say yeah you ready to go no yeah ta hu a me ta use yes wo de ya na double secret mbo am fa ni na ntu jasa oh munkum na ye wasoro utimi hwe munkum no se de ni movement wo de a kire ebia wo de kire Evans what munkum na munkum e wo wie mu se obu won ma hu no a obema wo heavy rain and obema heavy rain obu won so hu a na wo expect say ebia fog na say drizzle bi na misty condition bi so e be expect e do so so anopa na upie na hu munkum no hu de wodi nsuo na mo no a then I would say time we the pace our day and our movement in the other channel. Oh, and they say ocean is idea ultimate time. Okay. And on a bad natures we would now she now so and also the be account. I see your models are you use. Okay. And also bad boy. You hear the movement of the wind. Okay. Baby I am from Mano if airbo free back. Now also all boko. 87.9. And you know my bones in so bit me muna a particular place but enter. Here they depend on the wind. Afi pressures and so can. For example, say wo de aduane si jaso. Na ubie so huru. Na ubie so bubbles. Yeah. Ubie so say no a. En so no begugu. But what ten ni say a ha no so no be more ha. Yes. A bit tilt up ha no say. Enti pressures and so sha na just say and also betimi aboa hu say hanom so ebeba yi na say 87.9 me ready to go no so munkum ne bia munkum we odi nso ne nam na otimi su hu obi anyi no nso betimi hwe nipa ne mu ya de ocheche no to we nipa wani nti bi say o be ko ya no so we ya no
say nipa the boots. Ebini hosa imebwa ebini hosa na same way dey anything obitimi muna I see it muna umuna dey ni muna say dey nzu ebeto anyway nti pa mira that's it because as antimai da adawase in fact said ya no pa bia wonya breboa yen me dey tutu ye niam no so akatua no dey ni heaven say ya na ye ni ade so and wa ba isi no na pacho ye beba yi ho ye beba more kwara no program na se nti no munhia me ni mi redu ti ko ho ni team ni nyina ye ba ho enche e be si fam na ye say ya ba na bibia kama nti so wutie mi a fa ba ne bra na ye nhwe no kama emfa emma ewo ho we mu na mi redu ti ko so ni tifie ni so mu na o si sa ne ma obetima ahwe atempo ma hodi o hene se so ni ma hodi ze de o kire ye o ha no ho obewi ayi ni ma nyina awie se de otu hu so bia muna pa e kai ewo krokitu mu na je se ba sa kokogu apaso a mirika wo ba se sa ne ma ni nyina guso awie wo zinso yate asembe ni mama ma o bi o sa de ya o no se so na mu na normal na nsuo no top from the eastern side. Ti se baby awo no nsuo no muna from the eastern side there. The likelihood say be top baby awo no ye. Akoma FM 87.9 Kumasi. Okay. But se komuna wo other side no. Yes. Na nche se entire top. Mira wa ben pa me say ye chimi ka che se baby amuna die. Nsuo no muna wa ha na to. Eti duru baby no ewo those days na muna as we baby ade just say etwe na ye hwensuo no say mununkum no etwe enya koto baby as high ato die so no betima to you are heavy ankasa we heavy pa ntine no ebe ma yentwe homra na we say for yetwa hotel abazi Shese abrabomu kodana contembrantem eni asudi a eda awofo sunti etoda eni ayede behwe ma eni adaje a yebenya ama enkodano enwonsem etumi yade ne pa enti Akoma 87.9 FM Konfanochi Teaching Hospital and a Pediatric Society of Ghana Akabom at the Healthy Child Fair ebesomo afi yesanso ejinemu biem yesi efiada 1st May ewa fiemo yemfa yemani na enhiem ewo Kumasi City Mall amapa na nkono pepepe na ye free dwumadie no asedada ye mamofo na kuna amyasa na obedia gropi afeidie ehienie yabehwehwe woni padua mu ahunu se yade bi ehinta wo baabi enunti yabehwe ne se nani ene naso ena afei apomodin mu hwehwemu a ebefwa akoda no eni padua ankasa shanenso afei yenfi ma yede ayejuma small steps to big help yeden kakra ebedu apomodin ekese ho mayenhia 1st May ewo Kumasi City Mall na enije ne de eyebonfrete Yenabofo Bon Agro Limited Zets Natural Mineral Water and Afri Gynecare Syrup. Akoma FM 87.9 Kumasi. When you be Manin Sumubo ne Sumuyi. Yantutu Mother's Day ase. Inti na yedi Akoma FM. Mother's Day special. Mami mo Ebremo. Sunday 10th May 2026 9 a.m. Ewe new Asafo MA Basic School. Enem dwumadie yi so ebe maye maame nom esiakan ewo aduane noa edidie asa musical chairs ebekoso Akoma FM 87.9 Kumasi. Said ye beye na ye maame nom benya apomodin atna ye nchen afibonti ye beye free cervical cancer screening ama wonom ene yade ahodo mu enhwehwemu pii the sa enti no kai say me busumene da etoso edu wodi wo maame ebeba new Asafo MA Basic School wabedidie aginani na wasepene ho ye wi a wakra kire wo maame se maame mo right
right, I was for Etino and then 87.9 yes, some Ghana, some Santima, and I am May Day, and of course, and a holiday, you but more than so, though, Bannaby Shy, why, who here, pap. Now, on the 10th, and so your Mother's Day. Now, no, dear, Golden Bean Hotel, Simin Control, say, for Umami Bra. Na fan bra na begina ni yes ma na imagine ni kama why kwasi ada de edi animi na awotwe enti no hwe na wanye move na 87.9 move ni na be Sunday 10th May ewo the White Dome ewo Golden Bean Hotel enti no fa ma bra no nya that experience nrai nkoma edi na me catch say ma awo mu ni mu nsem ntino say utimi baaye a na nne no nso so ugina na so a that's why am na efe so na ye kama pa na arrangement ni say obetima akwa anopa and say wia 12:30 to 4 p.m. problem ni ho dinner nso so ho 6:30 to 10:30 p.m. ni nyina na aduane no ope local and continental ye be ma wo na refresh o come so enti no so ma me say obeye no sade enwom so de senkuo nyina wo da bebo mu senkuo nyina wo enti no yes first 15 mothers no do no but mo special treats enti anema ye mo berima our makeup artist I'll be treating the camera. And now more very much. Yes. So massaging so near the open pedicure so come and I know you young spa. Yes. Adore floral gifts and I feel so one gift and other things for your mother and team but what first 15 mothers and they also 10 team. She has so mommy. No broso be trewa ha and programs or broy ati we jai ben enti mpacho Golden Bean na frewe Mother's Day thanks bomoding 0501 418219 0501 418219 and afi 0501 333888 0501 333888 na yenkoye nim kama Evans there is a story also coming yes but me rabbit eku ese no se ne bibia ni aso ho pacho enimre wa chirem na wa kamibia was impediment bi ni impediment wo ho and the beba areas wa chirem ntino se na we ya de fofra na higher drink why ntino samson and so no credit unions for yes pajo ye be ko honso dinamiro do take na de benkum nifa say ya ye kwa na ye ba ye free na ye kwa na ye ba nti enyina so ye hia ho no mo de no kra de 7 year no na dwumadi ne start here nti 7 to 4 p.m. Pajo Park Ken USC ye hia ho the ho so ne man ko ye kama Evans Emira nti ye da say why ye be hwe na fe no de ye wi na say ura nkoi o da wa ye be na fe bibia ni a Sir John na you see a rough for me na you be rough for me. Oh, say this is a form. The Etienne say yes. Akuafo a won so no wo omo ye affected by the yes Sir John him enra story on outer ring road enra story we time akwa me ebo afre me say boss me yes story we no so me na me catch say at a point in time na nima me no ekoso madwenim it win him the way a me slage no development crashes livelihood say yenko adwoa ana yenko ata ekwan no ho hia ye but at the same time kwan no so that's an American contractor or ye kwan amfa we fu mu a ekwan no de obeyo but amfa we fu mu a say contractor de oya de o the moment a udua baako ebeto form no kai onya de ne ma penye kura eti you see omasem na koye besepani ko ni aban ye tase ne benyansafo but Sir John me de me gidi ni say contractor de say ojo contractor be omo e be affect you omo no say ya dan a omo bo compensation
ɛno deɛ yɛhia development no outer ring road ni yɛhia ɛno deɛ yɛhia paa sɛ John but mesrɛ menim sɛ ɔfactor saa deɛ no in the agreement so one factor deɛ wɔ ha akuafoɔ no but ɛwɔ sɛ mutumi nya compensation so ɛwɔ sɛ mutumi nya compensation ɛkwan no deɛ yɛhia kwan no in as much as yɛhia kwan no yɛhia yɛkɔkɔɔ no so exactly so but don't say ɔman no mu bia ɛdɛn a affect nneɛma baako mmienu bi nti mesrɛ sɛ contractor no ne akuafoɔ no ɛntena ase so na sɛ bi koraa na wɔamfa saa deɛ no koraa wɔ agreement no mu a sɛbi yɛsi ano baaba yɛ ma abaato so ɛneɛ ɔne regional minister bɛhyia ne akuafoɔ no a baabi ɛfa ne deɛ bi akakra ɛkwan no nso deɛ wɔn mu gu so wɔn no kwan deɛ ɔsi yɛhia kwan no ɔhwɛ video yɛ abɛtɔ sɛ ɛne na wɔn clear yɛhia kwan yes wɔn clear because say we no wɔn bɔ kwan yes ɛbɛyɛ from deɛ no kakra adwuma mu yɛ sɛ kyerɛ sɛ ɛncost bia ɛba nso ɔbɛba mu o they be affecting more I don't know but were they able to do some public education ama kuafo no mo Obama sure say it depends on okay big push says it can yeah it's our own young kasa say IGF asem internet generated fund but say sika abrofo no sika no dey kwatia obeka cho say grant bia baby a wo koya de ono bruni dey obeka cho say compensation into any compensation so we need to establish this but at least bibi kakra bi abekodia mo say nyina no yes until America said that sometimes be or public education so until we no be ankedi kan o motena minim se bia bi sa akoso a say nyan tie contractor na so side of the story so until yintimi bibi nsen mu bebre but the can say sometimes I want to believe says entrance any but say I'm so there say John nenke no de nke ya chia kakra minister was in town but emui minister mokofa ho na no mbare o so mokofa sa street mokofa sa street intimpenifo nhia so ne ma me de o say o hwe abrewa baako a de baako cross no we yi ase esi ni nua ba e na o te say yese kwa ya tie si na fum enya akate na mu ye grader machine so inti ye besre na mpanifo no matena ase so ebi okura na bi ne scanning po na scanning wa ye ni omon kasa bi nsie se bi adaachi bi no ne mu made no so hu hia ye nyina ye support sa de outer ring road ni de say John ihia pa so but eno so ye hwe say omo a omo so ho beka no na ye timi so ni omo etimi edi nkomo kakra asi eno so timi boa nti akwan ni yes so nkrofo kokofu na edasa no nti ma me ne kwa me ebu ani on the call nti some of these questions den ya e bebusa no say mo kasa kuafo no sesen kwa me hello na bibi aboko de 87.9 ma unse papa bi atia fa wuram ba bi wo kwai honestly affected kwan no mo yi no oh okay nti e na ekoso om sesen John, we need a Kuafo or more Quabri Cafe, Ewo Quabri East Municipal, and almost a more do Maquai, and also under Jabe Municipal. Now, San Krum, you know, a boss soon to me, Recate, Omina, a boshisa, now a Kuafono, or Omu Coco Kuafua, Omun number 100 plus. Now, almost 3 months ago, and Omu Omu in Sophia, but almost Funuma, or Masha. Ombuso omono na omudi to omonim se aban asho omo se omo yi kwan emfampa na ekwan na omba be yi no ombe make sure se obi e be fa na phone bia na obenya bibi kakra okay omo kire se ise mu no obi a throw ni di the Ghana card e buy na anu achi no kasa na ankwan kosi se ADS kasa na de be mo kwani bia na se e kadodo bi ombe se no se na ye de e be ma sa kasa na ambom afi de ombeha ne se contractor no ashase a odi machine asi afunu ma otwi omukoko ne tugu and 3 months later no omunya ntehwe emfi aban ho na contractor so beka bibia and omusu ni se koko ball so nhye bi se ye se koko ekaba ku bia na ye wo se de ma wo kene no and saa de ne bia no engagement no enyanko so enti
on person who say Ekaba could be a buying better because my back a corner from no or not say measurement of my say a battle moon piece abia who in aqua about really super 4 acres. 4 acres no friend and a buying every Emma or no cuckoo pianino and I say yeah a buying Fabiana or the Emma Sanipano. Nti saa hyehyɛ no ɛna ɔmo aban ɛba na ɔno ɔmo nyinaa bɛtena ase na ɔmo ka afei deɛ ɔmo sɛ sika sei na ɔmo gye ansa na ɔmo ama kwan no project no atumi akɔ so nti saa bi na contractor no adi kan ɛbɛdwi wɔ hɔ no ɔmo fa ne sɛ ɔmo lose saa kokoo no deɛ but deɛ ɛsan to aso na ɛbɛma kwan no ɛbɛm ama aban associated with the project no ɔmo ma no ɛnkɔ so because ɔmo hunu sɛ ɔmo ma kwan ma project no kɔ so a anhwɛ a ɔmo sika no later on be demand no aban entria eba sa so mo lusu kokos ni na and omo no so sabire na efe aban ebe ka bibi e kiro mo enti enra no omo so mo kakra ya omo ne di gomo enti sisi ano le omo twa ni se contractor na aban ebe sa kwan na hye ni sa no obebo mo ni na waka chiru kredi bia se kokoo du a ya tani bia no sei e na ye bitua mo enti se ekoba se wantimi empia no kredi no e wo ho kwan se sa contractor no anasi obi a ọmụ ne aban etwi ɛwɔ mmakwan so na sisi aban de aban na ɔmo nka ati sika se na ɔde mo ɔmo ne deɛ ɛne ɔmo project no ɛnkɔ so ɛwɔ saa municipal mienu wei Kwabere East ɛna afei Dwabe municipal. ɔmo sɛ ɔmo mpene ma contractor no ɛnyɛ adwuma no mfa hɔ. Sɛdeɛ ɛno na ɔmo ka no because sisi ano deɛ ɔmo hunu sɛ contractor no di kan ɛde machine na abɛtwe kokoo so no bi and ɔmo pɛ sɛ contractor no san ba na ɔno mbesi kunya odo initial na ɔmoyɛ no wasɔtwe ɔmo din wagye obia details ɛwɔ ne Ghana card so ɔmo kyerɛ sɛ passport pictures bi nyinaa ɔmo twitwa ne ade 3 months ni ɔmo nya ntere enti sɛ ɔmo tena hɔ hwɛ ɛma contractor no ebegye di aka ne nyinaa nya de sɛ bɛbɔ ɔmo ɛna ɔmo hu sɛ na ano so minister ɛba Ashanti region ha yɛ akwan no so kora wabɛfa so a wasan anaso ama ewiase nyinaa te sɛ kwan no project no ɛba abɛkɔ so enti sɛ ɛba abɛkɔ so na ɔno kuani no hu sɛ ɔbɛnya deɛ a ɛyɛ sɛ saa bere na ɔkasa na ɔmo pɛ ne biribi de ma no ɛnte saa deɛ ɔmo pɛ Kwame yate yɛtoto ahoma na yɛne mpanimfoɔ di nkɔmmɔ no yɛbisa mu ama ɔmo nti no the assurance is that yɛbɛhwɛ na yɛtu ho anama why Kwame boa me da se ebusafoɔ Kwame yɛboa ɛna wote ne nka ɛwɔ hɔ na ɛbanse nkum yɛbɛyɛ na afei no what is say $1 for no say me krom ni ba ko kan ko ni ba ko kan o omo free Ghana ha omo ko US me no ka so omo dru Switzerland omo nyiro so am control mo to bia but it's good say Chinese for no a special card ma omo omo nya support bia wa ha and say kan anu nan kam say kantan kam mo be mi bi yes em so mo ko kra me so omo nya oh so imagine kantan ka cars e bi nkan ho omo first no, one no, first no. one ne bi nkan and then omo aka say ne Toyota ne Benz Toyota na Benz na mo use kantan successful no idea South kantan ka de you say when you but the man we chiro mo me kai say omo produce special one omo nya that China for na kantan kan so dim nya ba bia dre hash ntima mi so hash mami so ayo am special card dem come go ka say come ma dru ka ba che Switzerland ni o ya dru nanka na no ba ha ya tire ha e ba na chi wase kowachi me ba machi kowachi insurance ho kowachi I'm saying that's right ba ku bi bo nsem na so obo na adum na nsem bu a be de waso TV Evans my yen share ayidi wo na yeni ho nkomo because grow fine na yade e beboy yes e beboy obi am fab sasabre wo ho a won site treaty yes mano menstrual disorders yes ha dwen pa mo so mo ntimi na no so wa won ntimi ni di wanu ma to ntimi ni do hia grow fine but obomode so ba gibe why grow fine ho eyo na wonim say menko pharmaceutical shop bia me wura bia bi si ho say doctor tie dey uti so enti grow fine dear yes fat enra me shmu doctor ewo saa ne krase bi o ha obeba enti
Mpacho bomodin wa yedi koko na yanka say koko ne dia ye kama ezi omu koko no kro so omu ntobi o mu nyai yedi be grow fine yedi be grow fine Akoma right FM na fide abromo I say yempani for na no omu sa threaten na say say ba from 50% yempani for amobra enti sa na beba yedi nyina be grow fine na South Africa for timi ka che say yemre kuru yedi nyina be grow fine why enti no ebe mo didi ama on immune system no kama who beto bia be kama nti wo come Missy Herbal apidank and afi Missy Herbal ni apidank e wo mrum kajitia Smart Herbal e wo boase PFA pharmacy and the corona ka Waterford New Road and a Kings Walk Herbal e wa Accra for number 0244596532 0244596532 grow fine makes you grow fine ti share so mame na eniema nkuye ma so anso na ye kan fama say wa wo de na esisie. Oh, now I dare think can't corner untimi ye. But all the no ye Angel Rock Mixture. Yes, we be rock. We be top paper. Yes, no be can kind. That be man yes answer. Why? Man answer. Like I say me who yanko. That be na get true. If ya then gay, if ya then go to say I mean God answer. I mean be mammy answer. Oh, mammy answer. Akoma FM 87. Mem don't quit, say my bride, every my big gonna come bride. That big David, don't quit, say my bride, every my big gonna come bride. That big David, na ubenya bibia adi anza no ade onyum no na udi wie didi wie da ozo danzo azuzu do beta Angel Rock Mixture. Rock me, baby. Angel Rock Mixture, no. Who are pharmacy shop having bi. Now we know the attorney say enye de bro. Yes. We a natural herbs and ya in the kama. That's right. To be a team just open for. Anyone ma bo frano for no na wonti mi nko. Yes. Se no so ma me so pharmacy shop having bi. Herbal shop so benya bi. 0244186612. And have 0244832286. And they say CEOs no said the idea na yen holidays you know nyanka ma ye is on enti doc doctor we quoting yes Angel Rock doc ye ciao and na may day sem fie asem bia ni fie asem so ma fie enti na nke na sample de ama na bibia kama enti Evans my entry for me na mra na fe Sir John we are two issues bia me for me na yes na busiafo okoda hospital yes abusiafo no se omuni sika 87.9 Kumasi doctor fa abusiafo se abrantie na wu 87.9 Kumasi abusia pani atutu ntoma ama abusiafo de akire di sun ombefafunu akọ omba ya abrantie na tim ayi doctor oma ye meeting muntia sika na mumfa asa han solo kwesi ho doctor say muntia asha se be invite doctor say funeral invitation. Doctor say muntia sika na mumfa no. Hey me say. Na ya that video no ho. Me say. Ai abusia dofunu. Abusia dofunu. I say abusia penny was at 7. Hey, yes you ada hwa. O metua ne bela. Yes. Abusia fo so omunisika. Ye ka say wawudia. Doctor Fresh abusia fo manya yi we di wa free mu ka mo me na mo metuatua mo. Ye de kojensa bode. Enu di o menye sika ya pam si e kan ye kan na ye abrantie yi abusiafo akuruntuma abusia pani edi animu na chese wo chinchina wo be fani funu omo ba ya gama yi na tempaso yi hospital bed no so ya wo yes no onum de wonu mot Sir John, okay, so for BS when you funu.
What can I say? So for me also, when you funa, omuya gari mani di you. One by Gama in a bed as well. One more. Any as a mama, I don't say, now will be a woo. Yeah, Baba for Funacon. What's the other mot? As a price, it's origin. As a price, you will come Ghana. As a pie, and I want to one of the countries. I Ninya ba ewu. Na name say insurance no so approve and no go to Ninya ba nifuno. And the insurance company no kwaje ade na go di bottom. Share, Master Kroma how. Why one of the countries. Share. I was here dance here. Dance here. Share. Evidence any Judge. Auntie, we are. You better no so na and if you are there no so. Eddie o. Me say me video ni dem. Share busia do funu. Say John, me so yare mfiu. Na so wu ne. Ye benya ho sika. Akwano say. Ye benya ho sika. Gama ba ko anywhere. Ba busia pani wa dwa. Yo. Nkwatia. Ugu area. Mikro. Yeah. Bazinkum. And somehow share for night to how much black? No beji funako. Never nipa ni ya dem first camera na yin first nipa ni ya de mo timuniska. Nip. Clap for your hands, doctor. No? Yes. Clap for your hands. Clap for your hands. Anyhow, the mountain is in jail. The mountain is in jail. When you mount, Ubi born, you be our hanker or Boama say. Me wumi de keja mu abusie me yare amonhwe me me wumi de keja mu abusie me yare amonhwe me aw na man say we say dwana de asem wa frefre ne namofo je ma mo mese ma yie wo kwose yie we judge say abusapani we je no na we no san komo chi omo seriously what's a komo chi omo o de ba be di hu nkom what's a komo chi omo na me yi fom na hemra so enti omo ba betua say news na team bed is here na no san ko different rice kan ho na mo ma be ma wre ho sa aden chese mi wuya nka mo di anka mo fafunu ne ko na mo bra mo mebua me de no de o matimi abo mo ho ba be fafunu ko ese John o de me me bo audio de na koso hospital me bo nyina mati se John yes enkomo for me na wonim ye be wura mu wo yi pa Akoma FM na 87.9 Kumasi ensembi bobo free hoba yes enkomo bi so bobo free hoba won say o share from 2020 eba bc 2024 elections enema sisa kakra will start advancing enclave no yeah enema sisa parties political parties no omuntu omofo wa baby your stronghold mema otimunye ode bebre wo so a wo pese we neutralize your stronghold make sure say candidates now would na eba no ye candidate eni pape and aso mo ho ne pe so enti o hwe ba bi te say adanse asokwa NDC neutralize ya the candidate was popular ekrofum NDC neutralize ya the candidate was popular for me na omo me neutralize because candidate no popular because senka wind no e blow no so e blow he oko baby to say hohoi the year 2020 parliamentary elections 87.9 Peter the former railway minister and quite friends say Amewu neutralize because Amewu was popular so to say in the 2016 elections, the former deputy agric minister, 8 neutralizing my MPP, Ewo Niwe Dubiase, Udru, because he was popular. Yeah, Udru, yeah. So, I mean, you can name Ubitimi and mention. In fact, Yanko 2012, Edra constituency. Even with NPP in opposition, they were able to win. Was it 2012 or 2016? I think 2012. And then 2016.
MPP winning the sitting for the very first time. Nip Osakra be MC. Eyi buy no. Tamwa issues ne buy no sa entokwa bi buy no na miso mu yi no. So eti candidate na ordinary kono. Even in opposition kura no should be candidate or ye popular. Na Sejon sankomo we no. We the better for now. Maybe you was abidi. Akoma FM For me na, 87.9 Kumasi. the opposition should make the right choice in future. Unse na akwa constituency a sisi no a virgin territory for the two political parties because the otoso no say a cross carpet. It is the otoso on the ticket of the MPP. Yes. But previously, na virgin territory. Actually say we were jume ya who were contesting him. Yeah, make an notice here. We were jume ya who were contest. He says in Ghana for 2 mabano. Almost the sound. The Ghanaians are moving from wait dear. Ye di try your sunu. Ye di debi. The vote based on policies and track record. Adia wayama ye di okan ye jitum no matter abane the amount. So, but say me di kan no. I will delve deeper in future into Formina. But then come over Formina. You be din actually. Na that's yeah, but I'm not trying man. I say me brother no. Why party aduma che. They say there we na who want the color assessor. On tantra Ghana I say abuti na saint ahwese bia weta hunu a obehuno he na ure ohwe no a you should know baby oye adwuma ohwe no sisi ya ure hwe o say aduti ekunhwe obehuno wiem say play ni to a wetimi hu ode ohwe no a obehu baby oye adwuma de say ohwe na nimu a mame so wetimi atake magic na ohwe oye adwuma we ohwe ministries no say ministries ne doso ohwe en papa no be adwuma ministry no be what did Saint Aka? O ka forward obi onim ni da o. Wetimi am so o edmo foreign affairs. Mira won ni din command. Won ni nkomo bia. Saint Aka say me say baby esi aduti eku aduru no. Se wo ayi so ayi unse oko angels ni mu a archangel ho no. O keka ko. Se Lucifer ye yi na firi on ti ho no vacancy ni wo ho. Nti obetimi akọ occupy. Lucifer ye bone yi ni free on ho no hu se nyame nyam fele ye ti aduti eku sei o ye menu akwaba ya menu se unse me catch to hwe nani mu apu me wo ye adwuma foreign affairs ministry oh no okay so Saint was right na Sir John media me nua de me ne na nante ache pa satama no position no na ne kala dum ano de the satana wo dem gura mu ya campaign power you it is OMC born homodin na so you women's organizer team organizing women organizers from different constituencies say ade no a MC na e wo adwo no ye no a owo obi a support no interest nti yenyini mfiri ho na say daachi bi o party position na no asa akoye press conference see you MC mfiri ho. Sometimes we need to use certain things which I will not mention. But we are pa we are yes, a friend no didino so usu asare na ise usu asare na ba ko na Pendelock no. Yes. No near Abrofudi. Oye Minister of Foreign Affairs. Okuye to Ablakwa. Okotepa. Ono no ye Mranti hene wotepa. Akonya tepa man hene aboama no. So Boman sometime 2012 or so. 2012. 2012 yeah, I quite remember. And you ono Mranti. No, 2013. 2013 yes. Okuye to Ablakwa na ye Mranti hene. Ewo tepa. Okay. Ni 8 and assembly what be ha ye ni bi din komo. Ese no. Ti ono ka chese okuje to ada wada. Wa sorry. Passport. Ti ene de.
So passport. Passport dem will be. But say one na only be. Me will be na right. Okay, any only problem. Me any only problem. Hey, you have passport. Who will be on? But for to find that. Akoma FM. Obi to go put that. Anyway, enti minia Uzo sorry. Yes, Pendilock. I know the no brofudin said the wakano. Akwaba. Yeah, no Sir John. Na I hope I call there. Esro. Nyame adom. Bibia fine. Owura John Dramani Mahama and Ira Johnson I said don't get here because all the party no training chairman, national chairman. Yeah. And you know, so governance no now be can party na a day abaye no and so by you know if it 3 me na e de da no nti Ira John Dramani Mahama Ghana man penny and your national chairman Ora Johnson Asedun Ketia Oka Mubuma Ebeka say Nyame Adom said the party no edi ye and Isuadu who said ye Baba reset Ghana no Nyame Adom Ghana for Adom at the party no aba baimu intin reset na yegusua ye reset intin from a papa ebo ama enche Ghana for ehu beto mu said ye yehu ni sisi no ebesini sei ahoto no beba ama no achen so nti yede nyame ase ye fa ni say 16 months yeah ye fa ni say 16 months na 14 months ya ye wo mi yewura wa ya de wetimi abo no homoden ene ma so ededa na kwan mu I see na sir me kai say there was a time the last election who called it the national deputy youth organizer, right? Yes. And yeah, opposition there now. Opposition there. Opposition at the end of the cause I contest. I see, that's fine. Now ministry also how to say. Nyame Adom Sir John. Nyame Adom. You share Yura John Dramani Mahama ebo me penny edin Mira Samo Kuje to Abrakwa. It is a Omeshe Astraya, a share amonone, ene efisem so. No. Or the near my baby at to a queen ma, or born home modern baby, or ya dear. But I don't say we free or that so intino Ogusua or to and the mano. Said the Ghana for Ghana for who behind and pray baby no I na and conform shed and say the Jume die no. I see we nti ebi we am say eh onya position no ye ntenenka sanete nkofo keka o asoye na owo no enye baabia because on say ye ka say diplomacy o delay with more of the diplomats nti no enye de bia na obetenenka gidigidi sa but adwuma de obo adwuma ne pa na said the Ghana for ehun betom chi say one say BBSC ewo baby efa Ghana for intentem so na baby owo bia no obejai na wakwa akohwe Ghana for nti ono the policy nyina ne say baby ade a Ghana for temamufo no eho beto mo no ana say obesisi Ghana ni no onte ase nti obe try say obe nti Mira ne ho ye nyame adom ne ho ye pa I get it. And answer who ye. Nyame adom Sir John yenso ye ho ye. But who call you no how well only party for so ne because aye so Kramer na free. Yes. Kramer ya obamu dia. Ebemu pa Sir John. Sir John edin kan no ma me fa akwanya we say enchia the Ashanti regional executives. A free chairman and Akwesi regional chairman, Isham Alasan, regional organizer, Bachan for regional deputy secretary, and a Captain Jabali, the regional national security coordinator, also a party no vice chairman, and a Ogorona no our region imuno, Dr. Frank Amwakohene, the regional minister. In fact, in Chakese, if we say
region ni mu ne deɛ ɛyɛ paadie ana yɛdi no wɔn kran nti no sɛ yɛkɔdi paa na kakra na yɛnya akwanya kakra bi sɛ ɛwɔ sɛ yɛba abɛgye ahome kakra bi a ɛwɔ sɛ yɛsɛ aba fie ne yɛba nti woba region no mu nso deɛ a ɔmo na region no hyɛ ɔmo nsa nti wontumi mfiti prɛko pɛ sɛ wobɛm aba abɛyɛ deɛ wopɛ biara na wokɔ nti no mekyia ɔmo nso anɔpɛ wobisa question bi sɛ yɛkɔɔyɛ no partyfoɔ no yɛhwɛ wɔ wow nyame adom partyfoɔ no kakra bi ɛbɛba yɛn nsɛm biara no yɛn dane akyi mma wɔn ɛfiri sɛ mede bia meka asɛm bi sɛ wonyɛ party ɛfɔm adwuma da ɔnte nneɛma bi ase but sɛ woyɛ party ɛfɔm adwuma da even sɛ 50 pesos koraa ne koraa wa na sɛ party no bi nso wɔ ɛba wo nkyɛn a ɔwɔ sɛ wohu sɛ saa time no sɛ bi a anka ɛnyɛ ɔno na amboa ama aban na amba anka bi a da 50 pesos ne bi anka unya nti no uhu saa deɛ no na sɛ ɔno nso ba wo nkyɛn na sɛ ɔno nso ma no 20 pesos bi a ne nyinaa no ɛboa ama yɛkyimi ɛkyɛkyɛ party no megye di yie sɛ menyɛ sure sɛ menya party ni baako bi a ɔbɛka sɛ ɔfrɛ pendulock phone wɔ amfa anaasɛ yɛba aban mu no ɔba bɛhwehwɛ no na ma no kwan ama na ama mengye ndi sɛ ebi wɔ hɔ koraa obi tumi ba bɛduru office na ebi a at that time na menni hɔ no mu ɔmo frɛ sɛ pen obi aba wɔ akyi ɔbɛhwehwɛ wo menni office koraa ebi a mewɔ meeting bi wɔ baabi sɛ wobɛtumi atwɛn me wontumi ntwɛn me nso a mewɔ ha sɛ wobɛtumi a bra hɔ no nkɔmmɔ biara nso ɔpɛ sɛ yɛndi biara no yɛbɛdi enti sɛ John partyfoɔ no wontumi ntoto ɔmo ase ɛfiri sɛ wopɛ tumi no ɛyɛ ɔmo ɛna ɛkɔboaeɛ ɛma tumi ne baeɛ enti sɛ ɛnɛ tumi no aba na sɛ ɔbɛyɛ w'adwene sɛ wobɛtoto ɔmo ase a sɛ ɔmo tetena a hwan bio ɛna ɛbɛkɔ hɔ nom a mede biara meka sɛ baabi a nyame de yɛbɛduru biara no ɛyɛ nkɔɔfoɔ bi na nyame nam wɔn so de wɔn kɔduru hɔ ɛma a yɛtumi kɔduru hɔ no mu nti ne saa nkɔɔfoɔ no nso yɛngya wɔn mu wɔ akyire de biara no yɛka wɔn mu nyinaa ɛbɔ mu ne yɛn nyinaa yɛakɔ yɛntumi mu obi appointment na menya government appointment but kakra na nso me boss ebe pɔne de ama me no nso me hwɛ sɛ me nso me pɔne kakra nso de ama party for 8 no mu didi pa o Sir John esi amu didi amu didi you chop dabi chop dabi nti no party for ne de menim sɛ ebe yi sɛ de yewura John Sase do nkete aka ye no osisi e ne nhwɛ Ghana for no na mbrɛ ni so duru a John Dramani Mahama Babo nto bɛka sɛ Ghana for yɛahwɛ mo yɛ party for ne nso no mo ma yɛ kwan ne yɛnso yɛnhwɛ mo nso kakra na yɛnso yɛahwɛ mo but as individual ne de kakra bi a yɛnso ebetimi aboa bia no yɛnso yɛyɛ yɛafɛ mo de de aboa I see na manu na menya ne ntie sɛ de ba kuru mu no o bɛsen kɔ kurom ɛkɔkɔhwɛ Marfo ai so ufri formina no na advance na formina yes a formina for ni formina for krum I see I don't know by I'm told say wokoye provide support with donation be the ma there mami musa say there do buy mami musa ne sa there John there me da say me chia all youth organizers especially Ashanti regional youth organizers from the youth commander Malam Osman and then the 2 deputies Finn and Set Atanga mechia omuni nyina any constituency youth organizers nyina mechia obibia youth organizers mechia obibia Sir John no correct me free formina na obi be say formna enso orphan constituency menka ne sa na nyame ye yadom 2024 ba na yekokoto ye no yeti enfrema na boy no yetimi nya no di biase odo ne kura ye dada but yetimi retain ye yetimi nya adanse asokwa enso be kan ekonya akrofom e be kan eti se ohwe sa enclave ne so ho no mo na eka formna na tika mu a yentimi enya eho no mo no na enye we ni da edi nkan a
meyɛ mefa to me ho so sɛ ɛhɔ yɛ me kurom ɛyɛ adeɛ bi a na afe biara meyɛ na meyɛ ne sɛ okay sɛ this time around no ɛhɔ nom aba bɛyɛ the orphan constituency a ma memfa to me ho so sɛ adeɛ kakra bi a ɛbɛba me nsɛm biara anaasɛ mboa bi a ɛbɛba me nsɛm biara no sɛ mekɔ fie a me nso mɛtry sɛ mɛtumi ayɛ biribi kakra ɛde ama ɔmo nti no ɛyɛ adeɛ bi a agenda bi a mede ato m'ani so sɛ me nso mepɛ sɛ me nso memboa na yɛnhwɛ sɛ ɔmo no ɛnkɔnkɔyɛ sɛ ɔmo nni NDC MP nti ana biribiara no ne yɛtwa ɔmo mu megye di yie sɛ yɛ DC ɔwɔ hɔ no mu ɔbo nso bɔ ne ho mmɔden but MPs ne nso bi ɛti yɛn nyinaa yɛbɛka bom ne yɛboa na ama ɔmo nso ani nkɔyɛ ɔmo totɔ sɛ yɛnni MP nti ana ama na aba saa nti ne so kakra biara na ebenya biara no nti I'm watching that video ɛwɔ ha na yes for by Facebook page Akoma 87.9 FM there ne there na we higher hefa higher okay yɛwɔ we yɛ children's home bi a okay ɛwɔ Fomuna Kusa oh na ɛyɛ papa baako ani so ade hunu na ɔmo aka ɔmo asɛm akyerɛ me a ti meyɛ ne sɛ afi busumi mɛkɔ akɔhwɛ wei sɛ because me din kanya complain no mo sɛ akwala bi yare serious pa ana ohia sika bi ɛde a support nti through the constituency secretary ɔmama so teyɛ ti me din kan sende sika ne ma ɔmo sɛ ɔmo fa ɛnkɔhwɛ akwala no ti me ba from no me ba fie na me sɛ ne ma me ba fie dia ma me nkɔ hɔ na me nkɔhwɛ the way a orphanage home no ɛteɛ nti ɛgya untimi nso ɛnkɔ saa sɛ wɔde wo sa pan saa ɛnkɔ akɔhwɛ ɛne kankra no kra ntwema nti no ɛyɛ na meyɛ sɛ ne yɛmfa biribi kakra nso ɛnkɔma yɛwɔ fa ase ne yɛmba na ɔmo ɛwɔ hɔ no mu no nti weyɛ donation kakra bi ɛkɔkɔ yɛ ma orphanage for no but ɛnyɛ ɔmo nko a ana yɛyɛ ma ɔmo yɛyɛ other donations nso ɛsa ɛwɔ hɔ no mu ebi hefa areas baby na mo yɛhwɛ BC for yɛ ɔmo kɔ akɔkyerɛ nkwala mo kɔ akɔkyerɛ Monday ya no nyame yɛ yadom yɛkɔyɛ donations ma ɔmo pens ɛne mathematical sets ɛde ma ɔmo nti district ni mu ni nyinaa we manhwɛ entire district no manhwɛ sɛ fɔmunafoɔ ne nko a ana ɛwɔ sɛ yɛde ma ɔmo the entire district nti me sɛ akwala biara no wobɛnya wo pens ɛnyɛ pen o pens na wanya wo mathematical set na afei no watimi de akɔ akɔkyɔ nsɔhwɛ nti wei ne yɛ district ni mu ni nyinaa ɛnyɛ sɛ woyɛ through the district director yes me yɛ through the district dabi mo ofa nti adeɛ a na ɛfɛ koraa no ɛne sɛ district director no ana de nneɛma no ɛkɔma ɔmo nti district director very good nti ɔno na receiving nneɛma no ɔno na atade nyinaa nso the same as you and ebi a nyame kasa kyerɛ yɛ because so onim atare a mɛhyɛ ana me nim atare a ɔbɛhyɛ nti ebi a nyame na kasa kyerɛ yɛ nti a ɛma no ɛbɛyɛ sa that's nice okay nti we present boxes of pens and mathematical sets yes and the man it means that na akwada unim number of students are almost extra within the district well yenya number no but always be na me come asem be say figure the be ma no sometimes e bi o no ma etimi more than that enti figure o de ma no was around 1500 but yeah man e bro so in such a way say in case e bi akwara nkra mande no kɔkyerɛ bi ana ne ref no wagya ma asset no ofie but extra ones and so e ho no ma sɛ wagya no ofie kra still no obenya bi a obetimi e de atro. I see. So that's nice. Yeah. For Mina. Yeah. Oh, I see. And you know, I had said now can or mention maybe about the school education or honey a day. What was it? And what the other person here the boy also? So John, nyamianim ne kreni me kɔhwɛ school baako but me rɛ hɔ yɛ
ɛdan na nkwalaa ne tete mu no emu ni nyinaa tutu o. Wow. Emu ni nyinaa tutu. Na ohwɛ ɛdan ne ho ɛne nneɛma na bibisa me ho sɛ nti akwalaa no ɔkɔ school kra ni gye bɛn ana obenya because already don't forget sɛ ɛdan ne mu atutu nti mu abɛyɛ mfuturo. Nti sɛ Monday no kɔ ɔhyɛ ataare na sɛ ɔkɔ school a Monday no ɔmfi school mu mmra mɛduru fie no na ɔnte sɛ deɛ ɔfi fie akɔ school ni bio. But anka menim sɛ at least akwalaa deɛ obɛdi agorɔ but ɛnyi kwan sɛ ne ho yɛ fi n'ataare no yɛ fi te sɛ deɛ ebi a ɔyɛ wei sei no. Nti no mayɛ ne sɛ nyame boa na mekodu nkran a mpanimfoɔ bi a yɛnini mu ɔmo nsɛm ɛyɛ duru no yɛbɛfa ato yɛn ho so sɛ yɛbɛba aba abɛhwɛ fɔmna schools no ɛnyɛ ne nyinaa ebi na mepɛ sɛ yɛnyɛ adeɛ bi as a community work nti a community work nti sɛ bi a yɛfa baabi te sɛ dompa sɛ Methodist school a basic a ekromafo na ɔmo wɔ hɔ no mo na no ɛyɛ de a yɛwɔ mesinfo wom yɛwɔ weifo wom enti no yɛbɛ provide nneɛma na wobɛtumi de ayɛ adwuma no na ma mo de ayɛ adwuma no enti yɛmɛtwɛn sɛ aban mmra mɛyɛ ɛma yɛn anaasɛ yɛtwɛn sɛ aban bra mɛsi school ana ɔmo mɛsiesie school ne ma yɛn na emom no community na no yɛyɛ ankasa yɛbɛboa na yɛde nneɛma a ɛbɛtumi aboa ɔmo ama ɔmo atumi asiesie school no ne yɛde aba eti ɛbɛba bɛyɛ community project eti community no moboa mo ho ano yɛwɔ mesinfoɔ sei yɛwɔ sei na yɛyɛ de nneɛma no yɛ provide nneɛma na ma mo sɛ ɛnea mo ngye na mo fa mboa na yɛmfa nsiesie school no na ebi a sɛ ɛyɛ nkonnwa na mo bɛhia at least yɛn so yɛbɛtry yɛwɔ carpenterfoɔ wɔ mu yɛne yɛn mpanimfoɔ no bi nso bɛdidi nkɔmmɔ yɛhɔ nom forest zone no wohwɛ ɛhɔ nom na enclave na ɛhɔ nso saa yɛ forest zone eti yɛwɔ ndua nso wɔ hɔ nom at least yɛbɛtumi ne ɔmo adi nkɔmmɔ yɛbɛ provide nneɛma ama ɔmo nyɛ nkonnwa no bi ɛnyɛ biribia na yɛbɛtena hɔ nom atwɛn sɛ aban mmra mɛyɛ ma yɛn anaasɛ the member of parliament na ɔwɔ hɔ nom no mmra mɛyɛ ma at least community na no yɛde akadeɛ ne mama na maboa na mayɛ ne yɛtumi reduce certain things because wotie the district director na ɔmo lake nneɛma bebree mekɔ kg baako ɔn sɛ under normal circumstance no kg foɔ ne wɔ specific design table and chairs and nkɔlaa ne use but ɔmo ne deɛ ne nte saa bi nkonnwa a kg ni no akonnwa pani like bɛɛ class 3 class 4 na ɔsɛ ɛtena so no ɛno na kg ni akwala ɛtena so so already na angasa no o stress akwala no enti no saa nneɛma wei sɛ ne nyinaa no ɛyɛ adeɛ a yɛafa ato yɛn ho so yɛpɛ sɛ yɛbobɔ districts a ɔmo twerɛ exams a ɔmo yɛ adeɛ a ɛwɔ sɛ fɔmna anaasɛ adanse no ɛnso ɛbɛ abɛda maapo ne so bi enti wei no ɛnyɛ fɔmna nko a we are talking about the adanse enclave enti ɛnkɔnkɔyɛ fɔmna nko a miami senior MP for Akrofrom we starting initiative bi wɔ Akrofrom of which is good ɔsɛ ofiri Akrofrom constituency a ɔno a bɛboa na yɛde wakɔ training college uhia oba hɔ no aba abɛkyerɛ adeɛ it's high time a adanse enclave no nso no yɛn nso yɛde biribi ɛbɛba abɛto so yɛde nyame adom yɛakɔ pie mu wɔ nkran eti kakra bi a nso ebenya biara no sɛ megye di yɛ sɛ obiara ɛboa ne kuro mu kakra megye di yɛ sɛ ɛbɛma ekuro ne nso amu aba abɛyɛ fɛ. I see me ba ma me ntwa me ho wɔ mmra na me ba ne atoa so for high Akoma 87.9 ma me nyi wɔ ayi mmra edi afro na fe ba ya atoa so. Branch elections na wokɔ no odi sa party nhyehyɛ mu no yɛsi tua no yɛsi yɛfa ho ka from day one ekɔpem 1 year me ni asanto ase yɛfa ho ka nyinaa yɛbetia no sɛ so yɛsi mama ayi ko momode mo
ɛne mo mpontuo ɛne nea mo yɛ makokuduro a mode gyina NDC akyi wɔ fo kuro mu no yɛne so dodo enti ɛnnɛ me Efiabreye ɔsɛm me Akoma Asanto ase afi ɛyɛ branch elections a ɛba abɛkɔ so no yɛpɛ sɛ yɛn nso so yɛne wo nyinaa kyɛ ɛka a ɛbɛba na yɛfa anaa mpo yɛfa ho ka a ɛbɛ nyinaa enti yɛsesɛm once na se oni hwee koraa no ɔpepa ne nsɛm enti afi wei sɛ branch elections a ɛbɛkɔ so on the 2nd of May the women say May nso so ɛyɛ Emma yeda awofo yeda emabunu yeda obebia May woda esan say so minimum na ye celebrate Emma kokudurufo bi te say wo eneme enti in the month of May 2nd May okọ branch on ma wo to abana na wo peke wo form say unko gina for women organizer Efiabreye ɔsɛ minimum ya ba Asanto a yesi yeta wachi dodo enti ade ba ko a yede ya ma wo hu se yeta wachi ne say branch elections na wo kɔ udi sa party nhyehyɛ mu no yesi tua no yesi ye fa ho ka from day 1 ekopem 1 year enti say udi no the party can say what pick forms no as women organizers na mo betia 1 year dues mini Asanto ase ya fa ho ka nyina ye betia ama since we 6 months and also so ye betia ama na wo form na so registration fee ye ka ho no and also so mini Asanto ase ya fa ho ka na ye we say na nwie yo chen esan say Mother's Day no after never package ahoro aye wo no ye de be ma na wo all women organizers are moving our branch beyond. Yes, it's a contest. Let's say you're two of any year. Now, we a branch women organizer for that very polling station. Now, me if you're brave or say, the name in Akoma Asanto, yeah. It's your very embassy. It's every woman organizer beer or the winning a polling station beer and as a branch beer. Na yam fa usika oboka no emma usika no eno ni wudi so ntia up to 1 year any registration form for tiaka ina empe we na opege oba tampe Fiabreye mini oba tampake to ye say we to ye that drink and when see empower women in Ofoiko na ma mo na mukadie wo osi ahini ni etu ahini me mama yiko me mama mo ye da masini makokuduro mo de agina yechi ye da mas Shese abrabo kodana kontem eni asudia eda awofo etoda eni ayede behwe ma eni adaje ayebenya ama enkoda no enwonsem etumi yade ne pa enti Akoma 87.9 FM Konfanochi Teaching Hospital and a Pediatric Society of Ghana akabom at the Healthy Child Fair ebesomo afi yesanso ejina mu biem yesi efiada 1st May ewa afi yemfa ye mani na enhiem ewo Kumasi City Mall anopa nonkono pepepe na ye free dwumadie no asedada ye mamofo na kwanya amwofa na mfofo obedia gropi afeidie ehienie ye behwehwe wo nipadie mo ense yadie bi ehinta wo baabi enunti ye behwe ne se nani ene naso ena afei apomodi mu hwehwemu a ebeboa akoda no enipadua ankasa hyanenso afei yenfi ma yede ejuma small steps to big help yeden kakra ebedru apomodin ekese ho mayenhia 1st May ewo Kumasi City Mall na enigye ne de honfrete Yenabuafo Bon Agro Limited, Zex Natural Mineral Water, and Afe Gynecare Syrup. Akoma FM 87.9. Akoma FM 87.9 Kumasi. Yantutu Mother's Day ase. Inti na yedi Akoma FM Mother's Day special. Mami mo Ebremo. Sunday 10th May 2026 9 a.m. Ewe new Asafo MA Basic School enem dwumadie yi so ebemaye maame nom esia kan ewo aduane noa edidie asa musical chairs ebekoso ene agudie awoduo pi yenwie
said ye beye na ye maame no benya apomeden atna ye nchen afebonti ye beye free cervical cancer screening ama wonum ene yade ahodo mu enhwehwemu Akoma FM 87.9 Kumasi. me busumene da etoso edu wodi wo maame ebeba new asafo MA basic school wabedidie aginani na wasepe ne ho yewie a wakra kire wo maame se maame mo right I'm for Edamase nti ene adwumadie no ayem kwada no de no eba so live ewo yen nyimu ya that is City Mall ura insider ura Kumasi City Mall insider bo say canopies ni ade a ya mount ho a che adwumadie Akoma ene enkwada no manya messages eze minu evansinkum wasifam Ibrahim so asifam omu nyina so dwumadie ye ntia nti eno de tie no na medima for ba clinic Dr. Time that so Dr. Dujem fi my more no so aba so pa yarehwe ne aresa ode ema afofro stroke diabetes hypertension or share aye ho adwuma kama Dr. Time that so no Dr. Simin Kanchro say yade no oba or share na ohwe ho aduro kama e de amawo nti say stroke diabetes yade a wako enko no fabra we hwe de amawo bu akwa agogo oni aban school hwe no sanso na nkran so poku asema ira kwan no so behu yen 0244774282 a number obetimi afre na one no edi nkomo ewo ho and afen so mamen san kanfo fama o say Providence Healthcare so no ebe share yes abefo kwan so na wahwehwe yade no ba bi free na fe owia ene so de wo say o mo aduro de ye afutu so tufo enti de ewo antinimu de ewo adwenimu de ewo nkasemu no ni nyina fabro ba hwe de amawo infections bi no wanya sexual infections or baba ma won was my idea okobe hwe de ama prostate cancer be ma bomodi so be kwa no akosho prostate be bia eda se ahoden be bia o se de o se ye adwuma malaria typhoid hepatitis bi ni nyina no odo ni chemo Providence Healthcare obe hwe de ama skin problems fa kona onhwema so ase ye ni St. Teresa Catholic Church no ehwe ni mu sanso na ukọ Konongo so agogo station ho ene Ghana Commercial Bank no ehwe ni mu bogoso ene Krobo filling station hwe ni mu 0248422864 0248422864 and after 0506830210 0506830210 and your number bit me afre now one edi nkomo ho snit me kan kiro say and I'm so beso sum no sum yi enti no hye no so say enka kane no na wo say nka ba bia wo bia no wanko the original officer and I said the original headquarters I wunya bibia nye enti no the woman say to the bia wait ma faka ba bedru say na network kra nye obi be free bia Akoma dan na wa ba bedru adum e ba say network nye ba bia wo no ba bia obetini mu a snit o ye hihye bia e ba bo ama wo so ba bia wo no watimi anya access to omo services enti omo kreti anaso ma kreti mpo snit service desk ewo banking halls a maybe bosses our banks nyina ono mo akwa apam a bibia ye kama hihye no edadwa obekọ na person ye renew o pensioner certificate obese o ye registration of members and employers or update to personal records o person process of snit benefits bia education on social security and retirement planning nyina no ombehwe ayede ama general enquiries na person ya the cabinet baba ye was central no and I say bia the main office no okoha ombetimi ayede ama akosombo Ghana Commercial Bank branch ho obetimi akoho udru ho a also personal desk no mbekiro so ga kofe na afi wini banso no udru ho na Ghana Commercial Bank a ewo ho no koho ne busa ho asem mbede ama Ecobank tema main Ecobank ura ho a snit omo desk ewo ho ena Ring Road Central Ecobank Accra eno so no ura ho mbehwe kama sanso na Tamale branch so no omo behwe ama ho so kwa abenya snit desk omo behwe Ecobank Takrade oho so behwe na Asante Manche Kumasi no udru kejetia Fidelity Bank eho so no mo desk ewo ho omo behwe ena omo wo agency baako ewo Asaman Kese enti snit men control so mugusu update enti se
ɛbɛn wo a ɔmbɛka de akyerɛ na yɛabɔ amaneɛ na deɛ ɔyɛ nyinaa ne sɛ cost ɛne time ɛna ɔboa wo ama ɔso so watumi asɛvi na biribi akɔ so kamakama nti ɔde bɛn wo kɔ hɔ na nso kɔ pɛnkyerɛmu bi a wopɛ bia no deɛ nka wobɛnya wɔ ebia sɛ nka woba adumu a wobɛnya no woduru kagyeti a ɛho nso so wobɛnya na biribi akɔ so kamakama na me nua yes owusu Pendilock ɛna yɛgu so a yɛne no ɛdi nkɔmmɔ no ɛnti yɛbɛwie nkɔmmɔdeɛ no afei yɛwei deɛ sɛ gya nsra ɛna ɔbɛsra yɛ nti nneɛma no bi wɔ hɔ a yɛbɛtwitwa so nyame adom akyire no na yɛahwɛ sɛdeɛ nneɛma ɛsitie nti focus no yɛ dɛn menua what is the focus because woba sɛ na mekae sɛ mekae paa meano mekɔbɔɔ gala wɔ me kurom na mewɔ hɔ a na pani bi afrɛ me nampakyo gala yi deɛ wobɔbɔ na mopɛ mpiadi o nti wobɛ sɛ wobɛdi mpia na nam sɛ daabi na de sɛ yɛkɔ na yɛbɛfie a ɛno nso yɛ nyɛ da biara na yɛne ayere ho na berɛ no duru nso a ne yɛbɛfrɛ wo a na nanom yɛbɛfrɛ wo ma wabɛdi mpi no wae nam sɛ saa ɔse yo nam sɛ anɛ yɛgu so yɛsom yɛmanfoɔ ɛyɛ service anaasɛ agya wobɛbɛbusa ɛdeɛ matiefoɔ na sɛ membusa o woyɛ wei na agya wohyɛ aseɛ tukum saa no ana nkurɔfoɔ yɛmhyehyɛ ɔm sɛ deɛ woyɛ yi wode bɛpia obi afiri baabi abɛhyɛ baabi ɛdeɛ na bɛka on that sagya womeda ase ɛnyɛ mp ɛne ɛbɛpɛ di na ɛnyɛ daabi adeɛ bi a adeɛ me starte yɛ akyɛw oh I see ɛnyɛ first time a mɛyɛ adeɛ wei okay and then ɛnyɛ education nko a akuafoɔ nso mɛyɛ ɛma wɔn wow akuafoɔ mɛyɛ ɛma wɔn traders mɛyɛ ɛma wɔn nti ɛnyɛ sɛ yɛbɛpɛ da wɔ daabi mɛyɛ no because sɛ me free for me na ɛhɔ ne me kurom me maame ɛhɔ no ofiri me nana yɛaboafo a ɛhɔ no ɔte me maame Paulina ɛhɔ no ɔte me maame Amasewa ɛhɔ no ɔte nti no menyɛ ne sɛ position daabi menyɛ ne sɛ position na mmom no because ɛhɔ na me free nti no sɛ nyame yɛ wadom na wokɔ na wokɔdi paa na wansi de bi bɛtɔ wo nsɛm na sɛ wansi de abɛtɔ me nsɛm ma menhwɛ m'akyi na mempɛ 50 pesos bi nso fa nkɔma wɔ ma ɛnsɛ hwɛ ɛnyɛ sɛ always be and it should be sɛ ɔkɔpɛ position nti ana ɔyɛ adeɛ wei ɔkɔpɛ dibre bi nti ana ɔyɛ adeɛ wei wobisa me yɛ youth wing na ɔmo ni me no ɔmo ni me eti yɛyɛ adeɛ a menhwɛ sɛ ɛyɛ position no far from it dabi ɛnyɛ saa intra that is not the motive ne nyinaa ne yɛ sɛ yɛmboa at least sɛ wokuro nso agyi din a wogyina baabi na wokasa ɛma wo mu yɛdu yɛwura John Dramani Mahama ɛbɛyɛ president deɛ ofiri bɔɔle biara no n'ani gye sɛ ne kurom ni ɛna ɛyɛ Ghana mampani ana ameboa enti no me nso meboa sɛ me nso me kurom fam na ɛbɛpagya ɛno apɛ enti no motive biara ɛnta akyiri na mmom sɛ bɛduru baabi na mpanimfoɔ ase aberanteɛ deɛ woyɛ yi wayɛ adeɛ yɛdeɛ buka bi kyerɛ me ɔhene baako ka kyerɛ me sɛ wokɔ so asɛ di a ne ɛberɛ no duru hɔ no mu a yɛ nananom yɛbɛtumi afra mu abɛdi sɛ wompɛ koraa yɛbɛfra mu abɛdi sɛ woyɛ sɛ nananom ɛsɔm nananom ani na nananom sɛ aberanteɛ waboa yɛ ntiɛ neɛ brɛ sɛ no deɛ bɛseɛ anaa obi bɛseɛ yɛsom party na na egu so a yɛsom nti no sɛ mbrɛ no so na sɛ nananom na sɛ me nso mehwɛ na sɛ maboa me ho awie na metimi a me mpopo me ti but for now ne deɛ ɛnyɛ saa motive no ana ɛwɔ mu for now no yɛ motive nyinaa ne yɛ sɛ ɛkwan a yɛ party mbafoɔ no nso ɛho bɛhan wɔn na Ghanafoɔ ɛho ahan wɔn na me kurom ɔsɛ meka bi a me se fɔmna menka constituency o me se fɔmna me kurom fɔmna because Sir John ɔn sɛ ɔhwɛ saa kwan ne so a ekuro ne da kwan ho but ɛwɔ history nso adanse no nyinaa ti no ɛne fɔmna but o deɛ utwam a uhu kuro na ɛtɛ wo sɛn ɛno ana ɛha me a me nso bɛpɛ sɛ yɛnso yɛ kuro no efiri wonim sɛ kɛɛ me mɛyɔ
home bia no no so free. Zuba. Zuba so yeah. Yes. Adansini, ono so adansini. Ono so free. Enti no, ye nyina ye pese ye kan ntuma bom. Na ye peja na form na no enso ebeduru empempen so obi. Enti ano ne ye botaye. Okay, ene obisimi musa say na regional position say national there December. Omo ye no December. And now I idea banti from the ward Yes, until started from branches. Until a branch, a branch in na fe no, a constituency. Okay. A constituency na fe by a region. A real region. I would say NDC emuye de until the TNA constituency no area. A beba regional youth and women's rank elections. Oh, want to mind separate from yes. Okay. It's a real no na if you about the general elections no. For the region. For the region. Now if you are youth and women's rank national elections. Okay. Now if you about the main elections no. Okay. But what you say? It's you know, sisi no there. Nyame boa echena ana ye bie nomination forms no for branches no. Okay. We know party na ye say obia wa opese onsom party no our branch bia no eno no ko online bibia o online it we ntimi make say we compare forms na manya bi na me ko dabi ko online unya ko online a why your application obi bia ho what you are dues o forms na obe peke no so no e o fee 20 cedis what you are there eno ano no it ye wie no na fe e ba constituency ne e ba region it said na America no me youth for no me chia okay now no so call deputy national na no so any position bi ana yeguso consultations bi me nya wie yenya wie se nyame ye consultations nyina wie na se abewa yi poma kwan mu na omo kire se ye nkwa ye beba be announce and Akoma FM will be the first station you be announce baby a you but possible say obi a be call national wow at this point ye nyina nkran ne mu ntutu nkran ne entino ye ntimi enka bibia sisi because of baby a ye wo sisi no untimi nye straight partisan politics entino America say yeguso ne brewa edi nkomo ewo dem se nkomodie no ekoma ne siwia afi no ye be dan na di ewo baby a ye pese yenko. I see. Enti dia na akache party ma finally dia na akache party ma ne uye nsusu na utu appointees efo won mo manya bie no so a ese na ama na anu yi ejoso ahuri because aye ni nyina akoda MC so MC anya enye honko a na me na no per messages amenya omo some of the constituencies minua faith me chia opa no pay wa bought one constituency honso no or say party executives ni bi ene MC edemu dindindin when hokra de DC edemu dindindin ni nyina say pressure ni nyina kugu DC so nti okono anya bia afi na akoda ne dim edi say any dimbo any ade nti dia na wo ka kire mbaburu no within the party a wo munya appointment omo so mo hwe ani mu se bibi beba a enya ma dia na ka kire then what to appointees so for say dia no mo ye dia aboa so ama nkrofo so ado omo nti Sir John mami fan free appointees no eso na me fambra party for na so ya say dia ye funu egia na ome appointees no me dey mesre nyina ne say appointees bi on up to now kra no om salaries and buy okay enti no but eno ne so nkire say see Sir John enye obia party ni bi oba ho bia na be pescal obi wo ho no ma asem bi ana akyere ne so ope obi keke na waka asem na akyere no na bia se obetimi aye call ba ko bi mienu bi aboa no for that situation na wo mu na eno pe no ope o enye sika see me won kofo bi a omutimi ba me on mo office o pen enye bibia anti ne ye ba o ade ba ko mienu we se bi na ye haye yes obi a wo ba se tubo to mi sika ebi kura timi ba
woman who's cast on fanfa car also would be that be no tira me buy they tell me buy any idea with the moment I would see me far phone friend the park on say idea with the Australian on share or mount and on kwani okay e ma omo it's no you best say your point is no party for no say otu omo ayeje mu a so bia tetena ka say okay since say na when your appointment yeah said the owura John Dramani Mahama ehihye oman no entimi nkọ said ye pe no efri say before ba be she party for ni mu a otimi nye bibia e ma ne nye ye because ade bia aban ne be ye no omo ana be bon hu dawru otimi free so ho no mo enko mikro mu kusa say okọ akọbọ hu dawru e wo ho no mo na mo party ni na wo kusa no ono no betimi abọ hu dawru e wo ho no mo ama na ye nti e be sere appointees no yes from like no what will take from you meaning the way pressure net here it mean me say them they to me so yes daytime obia me dem na oje me number we they know me catch you say offer me daytime e bia unya me but a free 8 enumere 8 econo frame me mefa a day miss course bebre beba me phone so me pon adwuma na me nam kwan so kofia me try say as many miss course a metimi a friend me frɛ enti no ye betimi e dey ato ye ho so say enye obia ofre obia na ye sika ebinum ba power wunya appointment no number unimu no yesi bebu okra wa to number foforo say the number we na Sir John. Yeah, number with there. Oh, fresh one memfa. Yes, Sir John. Serious. Baby, I can't say more. Serious, but I be want to chip for. Oma ofwa. Ubeshia omo. So who sania? Sanko ofwa na obesa eshia omo. So what's the sound o chip and that? So and ye started party internal elections. Anameboa. Me de bia me can say to me as a queen. Oto kwen koso a unnim baby ebeba beto ho aha ite bia ende ana wo anya appointment we unua enya appointment echena ebesesa no mo ma ba benya appointment na wo anya appointment de o de here no o start so de bi ye wa obetimi akasa na eti eyade a na ye nyina na ye kaseti a enti no metisa complaints ni bia na makoma eye me ya say ade na ye nyina ya bre ama enyo obia na betime nya appointment enyo enutina se ohwe owura John Dramani Mahama na appointment no ye na oye appointment strategically oye ni ye eno chere se me nya appointment but baby a me wo no betime so aboa obi eti boa no like that anu no eti se wo ba be nya appointment bi na se bia emboa bi o ha eti ma me fa me krom form na enye example omuni NDC MP eho ye me krom o ka se omo bi MP aba nti na omo kɔ ne ho ana omo kɔ MP fie omo kɔ MP fie akwa ye we say ma me ma example Christmas no ayetwa mu baby omo MPs no no omo Christmas gift from na no money MP omuni NDC MP omo MP but on the other side me fato me ho so from branch executive bien ho no ma mendi ni bronya I see me di obia bronya I see enti no at the end of the day no kakra na menya no enti eno na me ma fato me ho so say me so me boa enti sa appointee bi ho no mo also obetimi afa constituency na wo mu no at least kakra bi e be ba hu sem bia no ma omo so hu se do kakra yeso yensa aka no yenso ye ma mo so hu eso mfa so and take bibia from you and see the bia me ka sem we say nyame boa wo na wonya dibra bi kakra bia o ko office bia aya na esuro enhye dan nim sa if we say meba say John oh adaroma me nue me pese ye mboa ne kakra because of baby awo ni nti no nipa no oye kra because say ohun baby awo ni nti obeboa am watimi aye nti no appointees no ye besere mo hwe omo so kakra ana to the party people no so no
adesrɛdeɛ ane yɛde bɛto mo anim yɛbɛsrɛ sɛ munya abotrɛ kakra nso ma appointees ne nso bebree wɔ hɔ nom kɔ munya ɔmo salaries ana ontimi so kɔfa aban sika no ɛmfa ma na ɛkyina bi no na obedi court atorantwie ontimi ɛnyɛ saa ɛtiri sɛ ɛba hɔ no moba hɔ nom nso a wode munya abotrɛ kakra nso ma ɔmo kakra bi a obenya ma wo no huni sɛ ɔno ana titi ne mɔre mu ana ɔde ma ti munya abotrɛ ɛmfa ma wo minim sɛ ɛnkyɛ nneɛma ɛbɛtotɔ n'akwan mu afei no party for no obiara nso ani bɛgye na obiara nso ase mini aba Emilia ɛwɔ asomase ɔsemi nkyia wo ma no na oka grassroots adwen and nani agye pa sɛ o share this idea ɛwɔ radio no so is he the thing is that na sometimes you move in your course nibi or na has said ja minim se bia no say you know if from a bit my friend man catch and direct man penny na so radio no betia yes fine but na why so disappointed to the point that who say ade no kra na ajiegu anya ye na bia anya because appointee bia and I say party penny bia who so on no nam fam kwaye campaign na so pen odono ama penasemo ama but power buy no sa nipa no e bia wanya office bia kwhye into even a call cry no abia nka obepeke maka so honorable we there me frachia let me tell you this there are instances for crap say obi hu say onimu. That is it. That is it. Me obi afre me pen. I'm a picky corner na nya Zimbia. Say John, so ho ye there. I'm so senior bibia boko we there. We me see me frachia na. Itio pa antino. Oh, na we nya me number radio. When my be announce here no afre. Ebu ha mo friend ntimi picky. Fine, be ha the picky. Nya bibia no ka kire wo. Enti me corner ndi nipa me na me say bia argument we are sorry baby o. And I offer say minimum no offer just for nipano to see say a nipana ye can as a minimum. Nti say they all canon. That is how AT&T we are appointee. And when power man we no aka say number we no we share party for now the we am say what the air from we so na from we so amefa. You get that thing? Or china bi no. Say nipano ano okay election here be say na man for interest home. Yeah. Yes. Until let's try as much as possible. Say, Obia so no dear woman can cry woman. Wait me dear boy. Tell what can also appointees say, you know, a party for the bizo or more corner say, Obi Ponica Krama Coco invested. Oh, yes, say, oh, Huntino, what the ma was who mesaba. I saw your mesaba and 20 I know there. What they are quite say one corner. And yeah. Say was here ne nkachuma bi kra no ano de bo premain na de bo premain wie na da bia osini so a party no mu no consensus unim party mai wum dudu wum so so serve obi akra no a nke bia na nkenya nuro so ntimi nia ya da se anopai se so ba santimantemu na se wo fa ha che onua no nim se ebrepamu no komo bia ka chire bia so no yibedi nti nya say John madam ase Akoma FM madam ase ye on kran so a ye monitor mo pa ye monitor mo madam ase so ne adwuma pa mobo ema asanteman ema asanteman ye so ye ni asanse region no ye ti hu de ekoso wo fie nti madam ase say de me kan no mechia NDC fo nyina enkankan the youth organizers. The chair Obibia. Thank you. That's a purpose. I'm about to say now. Yeah, I'm about to say. Shese abrabomu kodana contembrantem eni asudia eda awofo sunti etoda eni ayede behwe ma eni adaje ayebenya ama enkodano enwonsem etumi yednepa enti Akoma 87.9 FM Konfanochi Teaching Hospital and a Pediatric Society of Ghana akabom at the Healthy Child Fair ebesomo afi yesanso ejinemu biem yesi efiada 1st May ewa afie
mo yɛmfa yɛ mane nyinaa nhyia mu ɛwɔ Kumasi City Mall anɔpa nɔnkono pɛpɛɛpɛ na yɛfiri dwumadie no ase dada yɛma mmɔfra no akonya ama wɔafa namfo foforɔ obɛdi agorɔ pii afei die ehia nie yɛbɛhyehyɛ wɔ nipadua mu ahunu sɛ yadeɛ bi ahinta wɔ baabi ɛno nti yɛbɛhwɛ ne se n'ani ne n'aso ɛna afei apɔmuden mu nhyehyɛmu a ɛbɛboa akwadaa no nipadua ankasa hyɛ ne nso afei yɛn theme a yɛde ɛyɛ adwuma ɛyɛ small steps to big health yɛde nkakra ɛbɛduru apɔmuden ɛkɛseɛ ho ma yɛnhyia 1st May ɛwɔ Kumasi City Mall na anigye no deɛ ɛyɛ bonfrɛtɛɛ yɛnaboafoɔ ɛyɛ Born Agro Limited Zest Natural Mineral Water ɛna afei Gynecare Syrup Akoma FM 87.9 Kumasi. Inti sa wanya bia panin sum wobo na sum yi yantutu Mother's Day 87.9 Kumasi Akoma FM Mother's Day special Mami mo Ebremo Sunday 10th May 2026 9 a.m. Ewo New Asafo MA Basic School enem dwumadie yi so ebema ye maame nom asia kan ewo aduane noa edidie asa musical chairs ebekoso ene agudie ahodo opi yenwie sade ebeye na ye maame nom benya apomodin atna ye nchen afebonti ye beye free cervical cancer screening ama wonum ene yade ahodo mu enhwehwemu pi Akoma FM 87.9 Kumasi busumene da etoso edu wodi wo maame ebeba New Asafo MA Basic School wabedidie aginani na wasepe ne ho yewia wakra kire wo maame se maame mo Every day we hustle, we care for family, chase our dreams, and show up for the people we love. But when health challenges come, big or small, you need real support, real care, and a team you can trust. Nationwide Medical Insurance has you covered. With Nationwide, you enjoy access to top hospitals and clinics nationwide. Telemedicine for timely healthcare without visiting a facility, chronic care support, and monthly medication delivery. Nationwide isn't just insurance, it's your health partner. Insure wisely, live freely. Join thousands choosing smarter healthcare. Visit nationwidemh.com. Call our toll-free line 0800 222 222. Nationwide Medical Insurance, your health is worth protecting. Hello, family. Genuine Dental Clinic. Ubia dina tumono. Anetu ngratui. Sebano esieduma hudia. Genuine Dental Clinic. Ane dimwa kutine. Bra. Nanya mawusenye de. Entiapo. Nanya fe. Abribia. Yedi abefu mfidi. Yedi shesa usibetiapo. Ana abeguya suye. Se uba ya suye ya. Ye shishemu. Ashadi hawo. Na afe ya maunwa kwanjere. Anasa anuyi. Upese usi wesen. Anasa. Upese utu wesen. Upese usha wesen gold. Anasa silver. Bra. Nanya mfemfidi. Enguhu usim. Enyinke wa biare womo bia afei wona bi binti emwa bi awo wonse ane wa ye lucky na so pesa wo sinye fita ane Genuine Dental Clinic na make am for my afei se kaka ye na so wo sinye chia ho na fa bedan ye Accra Mungwa na afei Atomic Down aflawo ye wo Eco Bank abro sign na mu ye ni Ghana Commercial Bank ene die nhwe Tamale Tishigu ye ben MTN office wo pe ye ni post office no ene die nhwe Techima Mazi ye wo Mazi kwan na wo de ko market ho na Kumasi wo be hu ye e wa Abepo Junction ye ben Total Filling Station and after your Tonsu High School Junction, traffic Nasewa, Freyen, 0549 906588. Genuine Dental Clinic. Yebema will see dia dance ye. Shese abrabomu kodana contembrantem eni asudia eda awofo sinti etoda eni yede behwe ma eni adaje ayebenya ama enkodano enwonsem etumi yade ne pa enti Akoma 87.9 FM Konfanochi Teaching Hospital and a Pediatric Society of Ghana akabom at the Healthy Child Fair ebesomo afi yesanso ejinemu biem yesi efiada 1st May ewa afie
emo yɛmfa yɛ ma ne nyinaa nhyia mu ɛwɔ Kumasi City Mall anɔpa nɔnkono pɛpɛɛpɛ na yɛfiri dwumadie no ase dada yɛma mmɔfra no akonya ama wɔafa namfo foforɔ obɛdi agorɔ pii afei die ehianie yɛbɛhyehyɛ wɔn nipadua mu ahunu sɛ yadeɛ bi ahinta wɔ baabi ɛno nti yɛbɛhyɛ ne se n'ani ne n'aso ɛna afei apɔmuden mu nhyehyɛmu a ɛbɛboa akwadaa no nipadua ankasa hyɛ ne nso afei yɛn theme a yɛde ɛyɛ adwuma ɛyɛ small steps to big help yɛde nkakra ɛbɛduru apɔmuden ɛkɛseɛ ho ma yɛnhyia 1st May ɛwɔ Kumasi City Mall na anigye no deɛ ɛyɛ wɔmfrɛtɛɛ yɛn aboafoɔ ɛyɛ Born Agro Limited Zex Natural Mineral Water ɛna afei Gynecare Syrup Akoma FM 87.9 Kumasi. Akoma FM 87.9 Kumasi. So for you that must say mama kwa bahaya Akoma 87.9 FM na workers day na nina nso ne se ye koye ni mu no enra mampani His Excellency John Dramani Mahama eko akosombo na one adwumayefo engineers ho mo ye adwuma se ya kasa ide all the 6 units are eja no affecting ni nyina no aye ho adwuma engineers aye ho adwuma wie enra mampani ko ekobo ma baso. They say we are expecting that kania no ebe improve nti improve ya na je say the na yehu statement bebre ana ECG for publishing no nyina beba fam na the aka ya ja no so transform asem no so no ya hwa ye ho adwuma na bibia akoso kama nti eno de tie update ye de eba enso eno no nti enra mampani okopie mu na okono na sa helicopter na ya omani anya no foforo no enra no na mampani tuye asem ketwa nti eno ye de tie no nti no Alhaji yes never yet do. I just say, what's in the answer bed? They say, walk of Obia, they say, man, to go for your call or for me now, and the bus. I see more enough, idea. You space, Basana, because Bass me and Sandy. Oh, your space. It just won't go quam. Hey. Ebeshe nkwala ni na unze nkwala hwe de ya cost no osuru e na akwala nso yare a Sir John wo ye hu bibia enye ya je ode no hospital peni de Sir John se wo yare na ubotomu nya wa utimi hu eno ye the right thing to do but utimi ehwe ways and means Sir John and they say and nro bi na wa kan ba akwala yare a and you be na workers of America wa prepare nti where your fine opportunity say obia betime de ne ba ye be hwe unse nkwala nso omo yare na mostly infections nti asono no makọ oku school na ni ENT service ne de e ade ananka unya kra na every 3 months bia no so kokoshe uma ode nkwala ne ko ba iska seminti we de akonya expert and eba free of charge nti pictures eba no yes na so me be enu unse na me bantem be says o na manfo ahase e do mo ma na eba omo be hwe ye be show bia so kama very good nti no but city mall inside Kumasi City Mall the woman say agro hodro pin so ho ankwara ne bidi nti it is good for abusia say emeya nkwada no holiday abamu no na we do offer ho obanso a agro ho bebre ho bedidi and no the arrangement is that I'm told to say because of a year Akoma FM the program nti omati so and the agro no betime di agro ho mo amati say unzo ideally na nka holidays na omodi die but because no mitimi de ne bus 30 minutes na bi o wa almost 30 minutes 30 Ghana na 20 but holiday